ye wa Abawa radio wo ho ye wa Mansign FM wo ho ye wo Brainy radio ene ye wo Sahara radio ena wie mu amo monitor yen all the way from UK mu nso no ye chiachia mo ye bom abaso da mo ase ene da ne da mo nso mo ne pa mo nso mo yo ede ma yen se mo nso mo som ema adofo ne adehye enso enya bi enso etie na ohe ena wie Kings Radio eno nso ni TV ewo Paris France abuchimani mu ena wie mu amwo ho am nso mo monitor show ni nyina no nyankopon nhira mo na ontutumu ana mo nsie amponsem onso no abedwafo nyina na wie ye chiachia mo ebo abaso ewo adwumaso no a mo nso moyo ena wie ene ye wo Dachi Hima Radio wo Denmark Rakus FM wo Belgium ye wo Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America bruchmani mu ena wie onum nyina abo ademu abiebiem ye adwumadi ni twagu medi de Krobea nana Yaw Asante ene Krobea jatanie apesema kanananie oje amai mene mapamfo awie yaje adwa oba de echi am yakaba ya eja akra umpom te say nyankopon ado me ho ye pa na nso so nyankopon adaroma me so me ho den de nyame ase eja kwa me woko de nana adumara kwa Ebenezer bodi odi ebedurani very good ena wie adofo ma bedwafo no ate wonka no ye ba besom na esom a ye besom nyina no enioma binubu wo mu a esafata se wo hye ne nso tie eya abrabo ne yebo bra na abrabo mu no de nipa pese otefa ho no otie de opese otie no otie se ne opese o ye nadwen e no ye ti asemu American yi abrabo mu se ne ye nam ye kɔ na ye bai wo ye nwumam afie mu ye musua hodo mu mpotamu ayete empofi boboa no ene ye ne ankasa ye fie ahodo ayetetim wo no de nipa pese wo otefa wo ho ana otie fa wo ho eno no otie o wo waso nyi obi aso mimiti wei mintumi nkonko kankyere agya kwa me se agei eye bie wasoma nsempa nko amfa me ho dabi nyi obi a no odo me ene onyi obi anso no maye papa ye woni pa bia ebia wo kwan ba ko mienu bi so de me ye no na minim se ye bone me de aye no enti so okoka de kire papa no a ontumi nsi na so enka se kai jai na Krobea de ye bofo abofo kura ba asazi so mbe kai ebe fa gas nyinyimbi na Krobea de sebe ne huni fin da bi ontumi nkasa de na so no opese otie ene oditie asem ne bi wo hono mo a ye kafa na Krobea ho de kire agya kwame a obetumi aka jai me pacho me mpesa men kan fan kire me mpese metie sa asem wi eno no ompese na so ebete sa asem no ede afa nipa asomese ho nanso se wonya abotre na wogina ho na wotie nsem a nipa no ka ede fa wo ho ede kire na so ne pe ene opese otie ene watie hwe enti na so pe na opese otie no ebetumi ye no kwasem ebi nso tumi ye ntronko a enye de obi abeka kire obi a na ye nokure o because obi ho a okasa hwe asem we ya me ka kire wi oba de chia me na ka kire me na me serew oka kire me se me e ma me nka nkire obi anti me serew o wonso me nka nkire obi a o tio wakawie e fa Krobea ho ye de asem ne ko enka nkire obi wo hoi e ho adanzefo dozo enti ono nso de asem ne ko so oba de na nadamfo ni agya kwa me na wanya arehemu akoka Krobea ho asem de akire agya kwa me a ebia agya kwa me nso nimu no oba de nya nadamfo ono nso wone nyonko wo enti wo metie kwaku amankwa asemu a oba de chia me be kafa na Krobea ho e kire amini o o se ma me nka nkire obi a tio
enti die na so na te no eno no wo ka ho nsem ede kɔ onua eba saa na obi ahu yesi na wo nso wo try say obekire wo humu edi akire nipa no dabi ente saa sei enti woda kopɛ wankire wo humu wo humu asɛm a yɛse ɛfa wo ho wankire mu nya bi nipa aduo no onko awo ugiri sa asɛm no nya no korɛ onua ɛtɔ de bi a ya agye wa home memfi deɛ wɔno na so pɛsetie no ɛno na atie memma no saa kwanya no na ma na so no entie dodo tɔ de bi a twifa so nakɔ wate enso so emfi okay wanhwe ya wo bekire mu ama na koya o ya dodo wo bekɔ akɔto ahye obo ade so wo de twade bi bekɔ akɔbɔ no bra ɔno ɔda hɔ no nti tɔ de bi a hwɛ for wankasa wasomdwe nti de yɛse fa wo no ɛna ho kora ha wo ɛnkyerɛ wo ho mu ha wo ɛnkyerɛ wo ho mu kyerɛ sɛ wo kyerɛ wo ho mu dodo ɛde kyerɛ nipa no ɛsan ma another room for yɛse no to go on okay me so me kɔ nana hɔ ɛni kɔdi nkɔmɔ no de ɔno nso ka kyerɛ mi ni another step to yɛse enti wakɔ ka kyerɛ obi nso kɔ akɔka plus yɛse ɛne de wɔn nso wɔ ka no onua save you asomdwie de na so pɛ tie no ɛno ne tie yɛ dwene wo ho save you asomdwie ɛnkyerɛ wo humu dodo na wo kyerɛ wo humu dodo no sɛbe wobɛda ne kwasea Krobea asɛm nie ɔwa de akyi ame akra monica sa wanu hwam akra yɛnkyia yɛtiefoɔ nyina wo ma biebie bibi te sɛ tuga abis corner ɛwɔ Ashtown court down ho chia mu nyina ɛna Sammy K ɔno so wɔ hen Tech Junction Oton Space ɔno so biebie mu wɔ hɔ Oton Space wɔ Fort Bridge na se krache no ɛnya asɛm ketewa ɔne sɔfo maame ɔno nso wɔ Tech Junction wa ɔmo mfie ni agro kra asɛm ketewa kra abrewa bi wɔ Ashtown ɔno nso saa ɔtontɔn tailor fo ho ne ma abrewa bi o ɔmfa dwumadie ni agro kra akra wasɛm no deɛ mede ka ho yɛ sɛ nipa bia wɔ naso na wɔ ho kwan sɛ wɔde tie asɛm deɛ a wɔno ane de ɔde ne ho wɔwɔ naso nti wɔwɔ ho kwan sɛ aso no ɔno ane deɛ asɛm ɔpɛ ɛna ɔde tie ɛno nti na nipa bi bɛtumi akɔ asɔ dɛm ne yɛ kan nyamsɛm so wɔntie sɔfo bi preachi ɔntie ɔna de ne ho wɔwɔ ho kwan sɛ naso no deɛ ɔpɛ ɛna ɔde tie nti ya ɛma ne nya wo so nwanwa sɛ obi kɔ ka wo ho asɛm kyerɛ obi na wotie yɛ adanti na ɔbɛka kyerɛ wotie yɛ ɛwɔ so wotie ebi so wɔna de ne ho ɔno anaso yɛ naso ɔno ane dia woni ho kwan sɛ usi ne kwan sɛ ma ontie wɔwɔ ho kwan ɔno ane pa obetimi aka sɛ asɛm wɔ yi a wo ka kyerɛ me no mentie ana ɛho hia me enti ɛnka kyerɛ me na mate enti yɛne a so obi kɔka yɛ ho asɛm kyerɛ obi na yɛya ɛna asɛm obɛka kyerɛ wo no atie asɛm wei obɛka yɛ no sɛ wodɔme anka wantie den no ɔno ane de ne ho o ɛnɛ Krobea se obia wɔ naso sɛ asɛm a obia pɛ no ɔho kwan sɛ wɔde naso tie di a enipa no so tie a wɔni fɔ wɔno so atie a wɔtie akra deɛ mede ka deɛ no so ho no meda se ɛne deɛ ɔnso de aka ho na ɛna wiei Sammy K aba ahoma ne so sɛ wɔno nso kora etie yɛ dada ɔse hi akra Krobea mate so mabɔ me din Nyankopɔn nhyira mo anointing ɔse good evening yɛbɔ mo aba so ɛne mo adwuma a mobɔ na hefa na ahyɛ a wokyia evening anointing fa baabi a wɔbra na yɛnhu ɛnɛ kyia me maame akya sister Emilia ɛne Vina ɔnom nyinaa nso wɔ Asante Afigyaase kyia wɔnom ma me wate kyerɛ sɛ ɔnom nso monitor show no pa wɔnom mfa odwumadie na Krobea ɛmfa eni agro very good Nyankopɔn nso nhyira wɔn pa yɛda wɔnom nso ase sɛ daa ne daa wɔnom nso tie yɛn Richie ɛna ɔse akra Krobea me mamoa ha eburu
wadama awiai yenso ye wahoma ne so ya ye tie mo monsempa ene mu nim desem ya moka ewa afidie so de kire yen no na na hye yenkuran eboa yen boa ya na mo ntutuo enti ya damo ase na na ba free fa innocent ene was na ya Krobea Asante na wiai oba asuofi asaman a na ya bode mu ha ena dwumadie no etwagu na asuofi asaman new site ha da bia de enti a yentumi nyai mutie ene mu nkuran sha na Krobea mo de mayen se yetie se ya na ye ni ajepa Tachi James ene was na Krobea ye frame James Tachi I love your face papa sa my face mate me da asenso say you love my face no me da asepa ogoro mensanso nie ene o se akra Krobea ene ye yawada me hu se oti ujata yem ene ye yawada yeah oba manso asuo nyuna o ventures for ye ma happy birthday wate kire se wo de yawada bi aye wawoda yankopon nhira na ontutu wa namo enso mfansie uncle boy ene o se akra ya Krobea Asante nyankopon nhira mo adanse akokere ena yenso ye wa ena wiai yenso ya boade mu ha ena dwumadie no ye tie mo adanse akokere fo de akra yemfamu ni agro montonkoso ana monkoso ene mo nepa monso mo yode maye na kranchi nso nie ono nso wo boase mensam ena o se akra Krobea mekam ho ena wiai ewo boase mensam mu ha nyankopon tonkoso anya mo kese no ntutumu ana mo enso mfansie Francis Opoku ewo mrom edwam ena o se akra Krobea da bia mete wonka na wadwuma pa ne wadwuma den a wo yode maye no na e maye do odwumadie no trade amponka ho Josephine Nketia ena o se I love your program na Krobea nyankopon sha wate Isaac Tum ena o se ye na ruade nyankopon ase ena atonso ne yewo wasan amaye nkwa ye ne yebusua ne ye ma na se ye da so te ase a ye na nyankopon ase Frank Tiller ena o se akra ya Krobea Asante wanchi ena menso mewo ena wiai yenso ye monitor show no live enso wa ha na wiai ensam wo ho oba de achi ame akra hwese enipa dasani ebeda na obeso da yese obi ne preso obi ne ko ewo da yem adenti a oso wonfa ne tekere mamra no ntwa ewo da yeni mu twe tekere mabra na mentwa me ketrema me tekere ma no we de nyo no anaso oso wonfa na wontwa ene o se dabi da yeni mu ene woni nipa ne preso se meti ase pa se ka me tekere ma enye yie kire se eno na me de kasa se tekere ma ne nka ho a me de na makasa ena pepre krachi a wawo mamu miensa krachi nani eba ne so ohun se watenani no no ohun se wa skipi afedie won kwa hwete kire mai so nkonko tintasu a emoja nko ne free no mu be na we de asem nie maso sa da yei se nipa da sani kura braid mentwe tekire mamra no wontwa na masori ama mani so ateme a me kotintasu a emoja kwa obo asa agro yemfa ne nkwa yaresabia yemfa ne nsene ha na wiye ye no wawu agya ne masa ya betwa ne tekire ma wonam epia ni woso amu ahu se ya tete tekire ma ne so yensom o ya de krache na kwa yaresabia krache na kwa ku ena wiei asem wei sene ete no yebekom amanfo da so loto da yetwade ye yi no wo de so da ye ne ye aso da ye loto mpo na o kan de kasa ye kire o mu gold amomakutu ba bia gold so fie se gold ayi na ye common loto na ye common yi wunim se na anu kwasi ada obo na nse me ya me hu o sa me de me hu se ye nsamafo ene be boa me wo sa kwan ne so na me ya me ya so denfo ori enka me mfreja tabakora nka nkyere no kwasi ada me ma obi left me nam kwa so ena ba bia nipa ni gina no tumi hu se ne ho akyere no ena mafa na tena kam
enti me see nipa na e na o ka kire me say o ka number no na wotwi ya yesi me ya ata atwitwa me ka number no nso ye say bibi 82 me ka number no ye say obi nim ne ka number 22 da bi nya 22 da bi obi nim 82 ne wo ho enti wi aso obi nim ne ka number na obi an me date of birth kura bi rate me final car number 82 ni wom AS ena BDS on na minim obo ya na ano dwada papa ne kansa asem ne kire me no adwada no me ko hwe ya ye se 82 abo ha nam si ye na wedi asaman na mfa na he afesa tie bio wo bi afre me aka kire msa na Krobea minim nipa kro ofre me no odinkan bompa ye ofon ne so maame sire nyankopon hira de maame saada no ka kire mse mintwa 70 kolon ose na Krobea me si agya ose mpa ye amabo ama unyina kire no enei twa 70 kolon ko wa de twa manfi edura nwumre na say ye 70 nimu no 5 numbers out free 70 nimu Krobea dey 7 hours adey Krobea eti si wo say obebo mpa ya ama e ba awaje edi mono market ka kire nse on sam mpa ya ma me bio say e man sam afo ni bumfu omunsamra nomba be si wo say o se bompa ya so o mbe san dia ba se dia se dia omu ba ya ba be so radio kura so abu obi akotwa bi ampo bia obi ti bia na anya yi o da bi nsama afọ de ya no omo pedodo na da bi o edisi was a mono market kan was what ti dia nsama afọ de o pedodo ye ba wunkwa wunshira wunkwa wunshira amobi nsu nya bi mobi nsu nya bi enti eno no anointing wa mama ti ase so wo Dubai International City mati anointing nyankopon kan ho se na wo Dubai na awie onso wa join in live ewe afidie so na we are for ye wonsam ka na me wo ma me oba panyini bi ewo manim ha ewe afidie so sebe dwumadi a yedie ye nya ware sam nkwa na ye kan wo Asem Beba Dabi de samo amoni tua ensem ni bi wo hono mo a utumu se ye pure asisie na Ghana ha no ensem ni nso bi ya ne ya ne se nipa bi tumi hye nipa bi achi ni afa kwan bi so nam se wuni kamafo wuni somfo nti ne ye tew mene wa wugina ho no ne nipa da se ni aso mene mi atie firi so Ghana emu nsem do so bibini wonya hunu se ni nua bibini enya paanu adi pe okoni nua ne ho a ye wedi ye de nyame ase no ohwa no ye wampa na sese wenya paanu adi no ohwa no munhwo na hwan na aha na sem ne wo no ebre wo paanu ana tofo no ene hwan wo de so yo ba da be ma kire no de obre wo paanu no ana kire no tofo no ade be che no no akobubu ne fon no obekọ akobubu se be ya wontumi nto na wanya bi adi ana se obekọ de oto paano ne bre wo ne ho no he mami we na wo to paano akoma no ade wonte ne nka na mami hwe ni nua suma si se dwe no de awo ama wo mami asuma si se ye se dwe on se mami no se ono kra wonam ho a wadane anko na ma na busua yi ama no sei no oti o dwe enti wo be se hu nipa ni bi o no okura paano ne dodo enso no de twam wo wanim ba akopɛ kura wonyima wo bibini su ban no enti onua sa woni bibini nam na wanhwe bibini a enka kotoko se di opa di akokotoko no yenya ne de yenya na bro eja wo bi pa di akokotoko a yenya ne de yenya na bro na di ofru duapa no na ya piano nanso ko bibini wo fru dua no di editi koko ne kura e friend say aseso obekọ akopebi na baabi a wode won nsa be so atwadua ne ho se wo fo no wode awowo se be ya won nsa ne be wai na otumi afiri soro ho aba be hwefom eya ahwe bibini
one ne na ekɔ na one ne ba wo de wadwe mu nyina no ekura mu me ne natie eja twumasi papa no de wo pemasem mo ani na ho mo ani na ho na ani bre ewo nipa mu enti enne ye behwe saa asem kasie ne yahwe asisi semo a eno nso wom anointing ene kase ewiase na Krobea ewiase die ehu o momudwumadie na amode ye moye no ye de tu ye hofo ewo ewiase ena poyoyo ono nso se akra Krobea mema mo ha poyo nie ena wie me nso ma join ne mo live pa na adwuma na amudie no na Krobea ye ni so moma ye hu de ekọ ene de eba na kwasi uje ena osana Krobea wie ma mema wo ha na menchiawo na mimusase onu abedwafo nyina mompom etesei arafo mekwa homa ne so na mene owura yi akokasa Hamza maha ejo te say Hamza Allah jinu ya fa ya dalase ene ahoden a ode ama ye nyina na na wie yi yatumi asan asori ya ye bo nkomo yi ayi Abdul Rashid oya wo de Hamza because we misinya football wonni nyina na bobo because ane woni mbobo ho because we mbobo pa enti we no eyetim na mo bo na woncheni park so because we water division aye chief friends award jamao mo water division po we di adujama nyame ahira mo monyere mo ho ate monyere mo ho na yese Abdul Rashid na wawu ewuo bia yadwene ho a yente ase na yetietie mu a na yese krache no eso daye bia na no ohye enam sa mo ban ni nti mutibi ede na moteye ewo mo nyonko ne wuo ho ne die I am according to Allah but according to my I'm saying yare de wadi kan ayare first one yare de wadi I'm saying na ho baye de nani second one we no I na say na obo ko peli se osunda na o ne obi else fajiwo en mu kakra obi ndana ni tiya no na emise obi akonya osaja ma abrufa ma wodi amba agifu emise osona mze buja bi esi na nubu sa eba oson daye enu ohun se eden na eye nanum according to the ebra na omo no mu ben na omo se omo so daye se na ono obi extra bi wo ndabi emise obi na di ti na se buja esi na nubu eba moja free nanum because ona se na capture masuri na atitwa ne tachre maso nyina twitwa enu amu anu ofa ya ode awukoi but amu na am say e dey go to secret o adjama hospital see almost say na no amu tan say na you ya no go transfer ya fanu nkoji ana ade ko owo ku ka dia kwanti ni de enji ana ko opportunity and say yes you know because that very day na and so say Islam for you ya nkramofo de yefunu nche enti ehwa na ye de ne koye this is Abdul Rashid nkati asefo hu bio because on kai hu bio say e awro wa wanya struggle e woda ye sumu na wate nani ehunu moja ne techre maso nom ne de keka ka ho eno ano ne ne kwa yaresabia yen transfer ni free ankwa ha yen fa ne nkoji a wa nya nkwa wode awu ai de na ye tete ene se ne da ye su ni mu no ye se nipa ne se opesu otwa ne techre ma eno o se wo mpene eno ne o da sori ye ohun se ne techre maso no atwitwa sa na mo nso mo te no
Yes, ma me hwa de o munua no mo ne nam no sabe mesra mi busa o efom yade ana etwere yade ni ni so because in a rasero de na go one credit na se no wonya obi a wo ye ni no test for ama I don't think was one more big issue ono ne wo bi on the problem here enti eba ne saa no otumi kasa ya na no ontumi nkasa biem wan kasa bie wa akosi so odi free mu yi katana bia wo kasa bia ba fuza e fichi no e ba hospital de gidi se transfer ba bo jama de ko ko ni ngia so otumi kasa sa do au wa ware wo ma wa ware wo ma e ba to wa ware ni manu so yemi Nisa nkurani kura susa. That's one. Nkurani susa. Panti amana ye ayrowa. Okay. Hamza edase. Nyanko pomfa ne kura nsie ye. Why? Allah omano baby pamfa ndama ye. Inshallah. Very short. Adujaman sansam. Asem Beba Dabi. Eden. Young muntem go straight. Eno akwaba. Ya eja. Bra wanim fa onsakra guso. Na watumi akasa ye. Oba panyini e fra o say. From Yankuma. Pachan. Pachan. Yankuma na afri hin na bai. Ifri manso aboso. Manso aboso. Aboso na shefa hin. Ewo watreso lai. Manso watreso lai. Mpacho. Enti mo mane fa hin. Na ekwan ba ko fa watreso ba ko so fa tontokurum. Aha. Tontokurum die galamse enti tontokurum agire din pa. Enti mudru tontokurum a na mamane. Ye ko straight. Muko straight. Pachan. Na de mokwa aboso. Na akofa watreso de a wo mane. Ananu su de street. Pachan. Momo ya munia mani mu wo kwan ho pe. Ye ni kwa ho ye woto pa. Ye ni twato obi ani ye tibi. Won trabo aboso a mochi obi ani. Krobea ni hobi. Oh okay. Na ho no dwuma ben pa na mudie pa wo ho. Aboso wo no. Ye kuya. Kuya. Pachan. Enti wo ye kuya ni bi. Pachan. Wo ye die kuya ni. Ye koko kuya ni. Koko kuya ni. Pachan. Enso de o de besoso anu wo fie ni ade de wudua ka ho. Miti se ba nche. Nche bo de menkan ba yere mi dia ni nyina. Very good. Enu ye kuafo bonus. Enkanka ni koko kuafo no. Ye bonus anu no. Se odua menkan sa ebe mu anya kontomire. Udua ba nche a ye krokituam. Se ye ni fufuo da kokora ye bu ada. Aha. O benya obo de eno nso ne ye de wo fufuo no. Oho. Ti sa ne o man ketenkete no. Se wo beka se wo ye aduane pa ukrokitu mu a sebe unya wo nchini sika bi na unya wonam sika bi a wate edu ti se okona kuani ka se krokitu mu ma ba akonhoma e bia 50 cedi a ese wo yiska wo yiska bra kumasi ana be 50 ni enhwe enkran kura de anie ho de anie bobo ei aba maya enawie yi asɛm a ɛde wa firi aboaboso aba yenim ha no nya abotre ma wo ho kyerɛ asɛm ni mu yie na mene metiefo yɛnte wase deɛ na de waba Mpacho mi wo fa ne mama sase ye frɛ ne sɛ o fa kwampon to aso na me yeso adwuma mfie aduanan na mfie num ni me do baabi agya ya num e be ka kire me se ho ye ne dia e ma me de kodan sofo e frɛ na pomosu go ka kire se wo sofo ipa papa si madonna sa asinti ye nkɔhwe ma me o ka kire me se wonum hie nti onko e na me de kodan ho abusua panyini so frɛ papa ye num awanko e na me de kodan ho hene no nti ho hene na frɛ no ene wo kɔɔye
nti wo mo frɛ ma yɛ tena ase ma ɔmo ɛka asɛm no nti wo mo busa me sɛ yɛbɛka asɛm no busa me sɛ wɔ danse ni me si me ni danse ɛna me bo me nkuro nti me bo me nkuro no me kyɛ sɛ me wɔ fade ma me no ɔka kyerɛ me sɛ ɔmo deɛ no yɛ kookoo nti me no fa kookoo na no aha nti saa na me ka so me kɔɛ no na ɔmo na papa yɛ no no na yɛ saa asase no papa bi yɛfrɛ no kwaku apia me wɔ fa kyerɛ me ne saa papa ne na ɛyɛ saa ɛbɔ hyia wo no ne wɔyɛ saa asase no nti mentimi hu ne deɛ nti a asase no bɛdi agya yɛ anum hɔ nti wɔn mede ne kɔ wɔ hene ne hɔ no na wo ne hwan ne bɔ hyeɛ saa bere na aduru 23 years enti saa 23 years no na deɛ ɛtɔ so ma no yɛ 28 years no ɛno na madɔ ne mfie afei na madɔ no mfie nso
nti no ne mado ne mfie mefa so ye kohwe asase de ne ye mfie mienu na no ye mfie mienu kohwe no ye 5 years no na no ye mfie mienu ene ye kohwe asase nti ya to hye ne kosi wura no aha ya to hye ne kosi wura no de fast straight na me madase no so adase wanti mi anka nkyerem se bi kura ho ya odia na afi asisi ameso na mini ho kura ena mesi me kohwe mafuo no ti me koye na galafo wo so na busam se na hwan na di asase ne ma amse muni omse nyi obi a na de ma wo mo de no ma so no ma di kan atiti me kokko ndi abre no ma titi agufo ma tu afa wura na no mo tu afa wura na no ma esoro na ate aka na che se ba bi a okohye na ye kokyere ye no se kokko na konyini aba na ana dada numu dada ni mu ketwa ne besi ano na ne de he da nyinyini kese okay enti de na wo so na abrebre no galafo na tete aboa no ene o ma ye den ene o ma tu asase no eti mi kwa na me ka kire o se na hwan na de asase ne ma mo a mu tu ene o mse nyi obi ana de ma no o mu di obi de ene asim no mo aba so ene am se mu kra mo nu se man kan kire mtim pe kra magim billion ene o mo se o mo pa me chew o ma fon nti mi nya abotere ene ja mi kofi on beba eti mi kofi na o mo ban na o mo se ene me ka ho asem na me se na o mo se die ko mu di bande koko ni ho eti o mu tua 150 na o mu tua 150 na me se ne me die koko wo so dia meji o mo 300 nti 300 no ene o mo se me ntu o mo so na me se dia meji ani 250 million ena ade achinye ye kwafu mo na afena na ye kosusu de o ma ye nti me ye kosusu ye no na o mo si baby kakrate aka ma baby kakrate aka nti enu ekam ye na me ka kire o mo se baby kakrate aka ma baby kakrate aka de a o mo fa nso so na nya ekam ye no nti ekam ye no na o mo sira me se me nte so na me se me dia me nte so o mo si na me kunu se o mo fa 200 million bra na me ka kire me kunu se de o ma te aka na meji afiri ho so o mo te ka meji afiri ne ho no mo na mano asemuni na ja ya num ede betu manim se enti se ukuru ti ase e ma sa ska na o mo kan ye no o mso o muntua mfama wo okay ene ye dai enti ye ntua sa ska no galafo abeto wahu se wasa ase na galafo abedi atu no ba ye guo ene ama wo sa sika no ena aye dai ena eja ya num ene kwatu o frem mi kunu panyine ka kire se on kan kire me se me makotu na asase ya num bio ena me se me dia me kunu be kana me se me dia me ntu na asase iti man ko ho eti me wo fie na da wo sama bofo o so de akoto eja kire anim eja kire ne so wo hen wo abo so ho okay eti eja kire anim na eja kire be frem eti wo frem na me so me kope obi ka me ho ese o mi enkoja me nim asem kura mi koti iti mi koye no na eja kire ka kire me se eji anu se metu na asase na me se mi de mi ntu na asase na ye sole ye ti ye sole ye no na nwumre na wo mo de chairman no chairman de krata abra me se eji anu se wo fa mre me nti ya ti krata no so no na che se wo se metu na asase nti oni bi ko salage se ho ahwani ho no na ananu odo ko shirage nti ananu ya wada no na asem no yesi ye koso nti ya wada ne ye koso mo ko shirage fo de he fa shirage adubia manso adubia pachan manso adubia shirage pachan to aso nti ye ko ho no na papa ne busa me nti mi kire me nya no wote atea me ese ne na etea shirage ni no ese me ye kura wode mbetum wo kire wo wasem mu no na manso adubia shirage panyini na amakọ nanim no no otea pachan se wanhwe ya ode obetu pachan se die nti wose metu papa na asase nti wode mbetum na me ye panyini nti wanfama antum sa na tie dia sika no yemfa 150 million mle no na we wasage me nso 250 million sa dia ma eja ya enum nti asem no so a woni ye kan me yemfa asem no nko ba bia hwan na e ka sa shirage ni no oje sika no 150 million ko fabre ono shirage panyin no e wo manso adubia pachan e na wuwi a obesage 250 pachan e de ama eja ya anu pachan sesenti wasi metu na asase wabra wo nkyerɛkyerɛ wudie mu ma
ontie ye Ipacha. no oteatea wutwa wa no no Ipacha. okay enti o kan sa kire na o ye den Sabra na no ka se ne waji mimi ayi wo so waji ye number na me se me de me die ma na o se me kunu fa ne die ma no na me kunu asende sika no so de number ma me kunu na me kunu asende sika na si so die ma no shiraji ni no ma ukunu number se ukunu sende 150 million no emfansi number ne so mfa ma no aha na me de man kofi na me kunu ko na me sa ba kuma se ya se me ntiase nti me de beda me de ba ya me de beda mu enti se sei no ukunu na ode ne number ma no wo frɛ ukunu bio shiraji ni no wase oba ho se oba abeche no na obeche hwan me kunu na oba ene woni fie nti wase kwan bi obefa so obeche ni bi obeche na ase me ba kra obeche me na me ba me nko bi na me kohwa me ma no wo ani baabi nti shiraji ni ne se wo ba manso abo so ho a obeche wo ipacha se wa ye dai wase me tu ya je enu masase man san feska na amre no amfa 150 million na amre ono shiraji ni no so ono wo je se scan dia ye dai ipacha minimu shiraj manso adubia ipacha se ya no omo kan asem no ipacha wa me antena se kura nka me man keka me nsem nyino asa de ni buofu na me keka bi fam na me so aye se wose ya me man wo de nti me mama me kunu kasa nkire me se man wo de dodo maame tobu na kire yen bibi mu se ye frɛw wo saa bia ye no a ayete se mo akoduru baabi ye de asem akɔ aye se social welfare ye ma we boni nkuro ni ama we ya boni nkuro mu koduru ho no nya sa nkuro bon na mo ye se first na ono wo busa ya asem no wo ka se agi ya no de ma ba ho me kura na mbusa ansa na die ne wo de me ba die nti ne wo de me ba ye ansa na wo be ka se asem wi no se agi ya no se madonna metu na saase enti oso watu na saase enti saase ne ye agya ya num dia ana enye ne dia no wa ma wo wa nkyerɛkyerɛ wo fam dia ya bi se me ka se me dia me no me ntu agya ya num asaase na asaase ne ye me a me dia me wo fa ne de ma me eno o ka asen eno wo ka se sa na tie dia me ma no odin dodo nti sa wa sika no wo beje ato ho no na ye ka asem no wi a na so me na me sabe kon se agye enu na sabe kon nti wo be sa agye 150 million na aka na shiraji wo mutumi kan asem jiskasa se bi a asem no contention abam te se menteme ho ase na bi a we ntene ho ase se basa e bi a yetieti asem ni mu se nhwehwemu for amicable settlement ya nhwehwemu ne ebe ye ne ebehu sa amane ka na nte saa ye de be court ama court nso ato aso afiri ho mo asem na court ipa cho dabi shiraji hona ipa cha so ofra me an date no de ma me na me call enti saa da no ano ene om ka se fa saa 150 million ipa cha da na ofra me aye call na saa da na kan obia tobu ya asase we ya ye ka ho asemi what na so say enfie aduanan ni aduanan ipa cha 40 years ipa cha kire me asase na se se me ka se ya wote ase ipa cha kire me ase kakra asase no me wo fa kwampon na ode maame nti ode maame no ka kire me se me ni woni papa na mi ra fini dini kakra oni na bohye na ekosi ni senti ni senso me ni abusu apanyini na me kan asem se me di asem koto nene ono so me ni na bohye ya nti wono no hono mo no na eduempo mi ra fidie di na dua bi si hono aha nti ho na me dopem nti ya na me dokoduru hono so abusu apanyini na sa ba kire me se de me ahaya na esem dopem de me wo fa kire me no ho na abusu apanyini so ebe kire me na ansa na ni se ni me ni agya ya enum no so akọbọhie ko ne se anam ne agye ya enum akọbọhie agye ya enum so me ne hye no ho ye kwandada na ye fa hoko nyambe kire aha ne ye fa hoko nyambe kire nti hye ne kwandada no nti hye ne kwandada nti do fa ho ana me de kose fa koko na no de ko
nti ehɔ na me eje ye no mu hye ebo okay enti nka asɛm sei no de bɛbɛ mu bio ene sɛ yankɔfa adansefo mra kyerɛ sɛ abusuapanyin wɔ hɔ abusuapanyin tumi kasi ni pipo ma wote aseɛ sɛ sɛnea ɔwɔ fa kyerɛ wo no ɛyɛ ha na ɛpem untumi nkɔ bio abusuapanyin nim sɛ woni agya yɛ anum hye so no ɛyɛ kwandada ai okay first na ye fa hokɔ ekuro bi so to aso na na de kwa ne na hɔ bi ɔhene no a asɛm no di nkan kɔɔ n'anim ma wotu abedwafo ma ye kɔɔ ya na Church of Christ of ka hom ye kɔtɔ hye no ɔda so te ase pa cha wawu pa cha na Church of Christ of ne te ase pa cha okay enti saa nkrɔfo nyinaa wɔ hɔ no wɔno mu amusa sɛ ebia monkɔfa adansefo mmra na yembusa adansefo na no asɛm ɛno ane sɛ monkɔfa 150 million no wɔse obi sa asɛm wɔ danse ni na me se me de me ni danse ɛna yɛ agye anum ka sɛ wɔ danse nti wɔbobɔ na dansefo me yɛnse dini wɔse ɛyin sɔfo apɔso no ɛne agya kyerɛ ɛna kwabrɛ na saa na wɔbobɔ no honam de me se me ni danse me wɔse nti me wɔfa de fam se me de me ni danse me wɔfa ɔde ma me wɔfa baako wɔka ho a me ne kɔhwɛ ɔno nso awu me ma me nso awu me ni danse okay saa asase na awutue yi ana galamsefo no kotu ye no ɛyɛ kooko asase nipa chan na ɛhɔ ne yɛ ebom so medua no kooko na ɛhɛ da ntimi ensomu ye papa okay wodɔ ye no agya yɛ anum no wɔ kurom hɔ nipa chan enti bra wodɔ ye no wa ma wo nkyɛn a mɛka hwe amfa nkyerɛ sɛ aha yi yɛ media nipa chan mɛka hwe nkyerɛ na afei deɛ na abanti a galafoɔ bɛsi mu a sika bam na afei no ɔde wo kɔhyra agye sɛ ɛhɔ yɛ ne dia pacho minim di nti a wɔyɛ saa okay atiefo yankama na no asɛm enie die nti a ɛna wia yi ɔwɔ yɛ nim ha no wopɛ sɛ ɔka baabi ɛdeɛ ebra me so me wɔ danse a yɛkɔhwɛ asase no yɛkɔhwɛ wɔhene ma yɛkɔhwɛ no me so me wɔ danse wɔ hɔ ɛna ɔbɛɛ me fie nso bɛka sɛ ɔsɔfo no bɛka sɛ onim hye no nso na me wɔ danse wɔ hɔ di ɔsɔfo no a ɔka sɛ onim hye na nso ɛbaa sɛ yɛkɔtɔ hye ɔkɔɔ yɛ ma a wokɔsum wafuo mu hɔ no ɔno a na agya yɛ anum asan yi ne danseɛ wɔso ɔyɛ Church of Christ okay enti asɛm no enie mpanini a mowɔ manso adubia shraj awia mechiachia mo asɛm deɛ ɛba na ɛba yɛyɛ nhwehwɛmu sɛbe nkuro nketewa mu adwuma no yɛn nyinaa yɛayɛ bi da sɛ wokɔ kuro ketewa mu a me kuro bia mete ha yi wontumi mfa mede wo kɔkɔɔto ne huna me sɛ wate aseɛ sɛbe yɛkɔɔto a yɛwɔ ɛwɔ yɛ maamuo no yɛka mmara wɔ hɔ hwɛ mɛnya wadwene sɛ mekɔ kɔɔto akɔka nokorɛ yɛnka nokorɛ wɔ kɔɔto yɛka mmara I'm telling you this saa asɛm wɔ yɛ a meka sɛ mmoa a monka panyini paa wɔbɛtena no adwampiam na common sense yɛ adwuma ɔno na obɛhunu sɛ mpo sɛ mmara ne yɛka ne sɛ yie deɛ atekere hwan verse hwan ne nyinaa quotation yɛbɛkɔɔtu nanso adeɛ no ebi asɛi neteɛ na wahunu sɛneɛ wɔbɛhwɛ adeɛ a obi a ɔwɔ kuro ketewa mu ɛyɛ ne ntam kɛseɛ ɛne sɛ wode kɔɔto bɛhunahuna no aboabo so ɛmɛ kuma se ɛwakyiri seesei hyerɛagyefoɔ yɛ wɔ manso adubia nti maame watutu na da fie so afiri aboabo so watutu na da fie so afiri aboabo so maame baabi a wo bia tena hɔ a wate tena hɔ a baabi a wo bia sika ne dim ahonyɛ fɛ enda kora ka me ko na wo fra me me se baabi a wo bia sika no dinkan dim ahonyɛ fɛ me papa akokora te me chim tie me ma na no mo hwɛ no dim ahonyɛ fɛ nyambo a wo de obɛkɔkora no a didwa o papa akokora no wo wachi no didwa gu kam ne yɛmfa nkɔ dim ahonyɛ fɛ wate aseɛ
na asɛm no yaba so prɛko pɛ na yɛmfrɛ obiara wom monhwehwɛ kyerɛ agyefoɔ na ɛwɔ manso adubia no ɛmɔmmɛyi mu ɔmo ho ano wɔ saa asɛm wei mu sɛ yɛbɛtena asɛm so baako na asɛm baako na yɛbɛtena so yɛnkɔyɛ nhwehwɛmu biara wɔ ho ne yɛbɛtumi aka sɛ ɛfa baako ntua 150 million ɛmfa ma fa baako adanseɛ mmam ɛmfrɛ obiara how sɛsɛe asɛm bisa nie minya agya yɛ anumu a mebusa no maame nhyɛ aseɛ sɛ wɔdɔ saa asase ne so no sɛbi kookoo yɛmfiti prɛko pɛ nnɔma ne nsom deɛ bɛyɛ biara yɛadwo wobɛdua wobɔɔdeɛ bi wobɛdua womankani bi wobɛdua abankye ɛna womfiti prɛko pɛ nso ndua saa nneɔma no wɔ asase no so wabrɛ a womfa ase kan kaeɛ ɛna sɛ wode se kan so ka a sɛbesɛbe wobɛhye hye a wobɛhye no wobɛpam sɛ bia ne hyeɛ no anwie pɛyi a enti saa berɛ a na maame ankɔma ɛbɔ saa berɛ no nyinaa ɛwɔ saa asase no so no sɛ nɛ yɛ agya yɛ anum asɛm na mebusa wo ɛyɛ wo deɛ a woanka ho asɛm to the extent sɛ maame yɛ saa nneɔma nyinaa ba bɛdua a kookoo wɔ hɔ ɛma agalafoɔ ba bɛtui afei no asɔre ɛyɛ die ntia mebusa agya yɛ anum saa kwahyen wei na mabusa hyerɛ agyefoɔ ne sɛ adan na asɛm aba wɔ no mu anim na sɛbesɛbe asɛm aba no yɛnhu asɛm no ne ka yie sɛ yɛkɔ kurom hɔ anaa yɛto nsa afra adansefoɔ na yɛne wɔn mu nyinaa hyia wɔ asɛm ne ho yɛnyɛ saa deɛ wei na prɛko pɛ panyini bi betumi aka sɛ maame kɔfa 150 million bra na wo san de wo number ma ne sɛ no so no nkɔ sɛ ne si saa ne yɛ no you do that in what way you don't do that enti adentia ene ba ne saa yabusa hyraage nipa kro no ɔtena saa asɛm wei so ɛwɔ manso adubia hɔ no yabusa ne saa asɛm wei ka kyerɛ kuro kitua mu ni wo me no bɛtwe me do bɛkɔ court ne hu dwan no ɔmpɛ court asɛm nti panyini bi o jai ma no manemfa me ka sɛ so sɛbesɛbe na nte saa na nsɛsɛ nka saa na ɛba nanso na ba de saa nneɔma bi wɔ hɔ a wa afrɛfrɛm ni gyaa me frɛ wae mesrɛ nneɔma bi wɔ hɔ no mo a sɛbesɛbe ɛnyɛ saa kwan no ɛna ɛsɛ sɛ ɛfa so enti yɛbɛfrɛ ada ɛfa no na yɛtie ɔnom nso ano asɛm na yɛhunu sɛneɛ ɛteɛ asɛm wei akae me ayi ɔbaadeɛ ayi judge asɛm yi a prof kɔ judge so deɛ no bɛka deɛ ɔkɔyɛ no waa bɛka na fa kyerɛ tiefoɔ bɛka ka fa kyerɛ tiefoɔ ɛdeɛ ne ɛnsɛntwerɛfoɔ yɛ wɔtumi o ne tɔ da bi a yɛ brɛ yɛtumi ase ɔbɔ ɛdeɛ ne kɔsi yɛ asɛm no saa ayi no na ɔno wɔ KMA ɛna ɔgye maame papa bi sika 1000 sɛ ɔbɛhwɛ na waka asɛm no ama no wanka asɛm no enti akyire yɛ asɛm no bɛdu yɛ anim no na yɛ transfer mine no ɛde ne kɔ bɛkwae sika a wogye yɛ pepa ayi a wɔsɛ wɔyɛ nyinaa waanyɛ wo nso wagye sika no adi kwa ɛna yɛ nipa baako ɛtu ka nano ne ɛne bɛkwae kwa no kɔ papa no office ɔbɔɔ na ma ne yɛkyerɛ no ɔsɛ sɛ sika no ɔba abɛgye wɔsɛ wɔyɛ mɛmɛ de watom wɔsɛ me kimami yɛ yiwadi ɔno yɛ na papa no atwene draw a amunum hɔ a na waka ne 1000 Ghana no 10 million no de ahyɛ ne nsɛm gyina fa kɔ na ɔgye bonsam na ɔgye yɛ no ɔde ba yɛ ai bonsam ɛmɛ meyi medi ɛnsɛntwerɛfoɔ wɔ tumi o ɛnsɛntwerɛfoɔ wɔ tumi nanso ɛtɔ de bi a yɛtumi a yɛwɔ no yɛne ankasa yɛn ho yɛbrɛ yɛn ho ase adwuma anya atwom hypocrisy ahyɛ mu ma ɛyɛ nsɛntwerɛ dwuma hypocrisy wɔ mu o hypocrisy wɔ mu nya atwom wɔ mu adwuma wei sɛ ɔyɛ ababuru na wahyɛ aseɛ sɛ ɔbɛyɛ bi a ɛyɛ yɛwɔ tumi paa sɛ nyame boa na ayere wo ho yɛ adwuma ne yie na radio station na TV station bi bɛfa wa sɛ kura de afiri millions mu aduru billions mu
ye kariska pudio ene ye de befawo ebi de car ebi de ye besi ufie ni ade amawo nom ne de keke ka ho wo yere ho ye na ogidin wo ma eno no nanso sa adwuma kro na mu no enwo wo ho enwo wo ho wom nsantwiro dwuma ntutia nso wom wa wunu a won ne ya adwuma nso no osan kwa akoto atia wo me pepanyini animu adom nso wom enti wakwa akose obi a kire ni panyini bi no no de anya panyini animu adom sa mpanyimfo aye omota aye saa no omo na omo fm etaguo no ti ubehu fm ne si so fefefe na wie ya aye basa sa panyini kro no wotieti amanfo ado nipa we ni nipa we ye kama pa wo papa we yasem pa kai na obi atiasi akire eno no ye fra ni ntiasi insi akire henefo no eno so bisa wo nsentro dwuma wo be ma the hazards in it na me kire wo yo who said na Krobea for the instance sake I dey talk just talk keke oni Dr. Helper plus ye free why oni papa no hia wo mu nkomodie mu ede nom ne de keke ka ho nti no atiasi akire bia no okọ Helper plus wo Krobea ke nti so no na manadwena na ho anya fast na asem say as nti se wo ensentro ni bi be ka asem kire na ye panyini bi da Krobea no fa ni nua ensentro ni ho a eya wa nya abotre na fresh ani nua kro no ana ye Mr. ni bi ka say okay eja kwa mi say na wo ka kire me dia gina phone ne so me frɛ na Krobea me na ba phone ne so na tie the reaction of said pa kro no ensi akire ne for doso ye wotumi but the to the bia we don't value the to me na ye wono we trade sa to me no for sebe ni o man kiti bia e de anim guase e na eba nsentro dwuma journalism nua tumi yi nuama ma sebe wa hwe ya obekire wase amia ba bi kum nsentro dwuma na manajo kwabana nete me to kire kwan a me pon nyina me fa so ma ye di moto kote me wo kaka ne adwe edua ase krapa sab na mekan sabre na krapa hotel junction ko nyina na ho nhye dam ye na ho ye bush na potre farm e wo sa nchen ho kaka ne adwedua na si ho kaka ne adwedua na si ho mrantie mienu kwabana ni o mia mi hwehwemu ma mi hu ni pakro twan friend wo mpanyini anim ohun se ne yete wa hwe ya wa wunua enam ne so ye bebotu amasuari anasi akura yi o ka senye nipa na yi ne to ma nipa hu no se ne wo ye ne rounds anke benyina kuno ye nipa sa na nsentro dwuma ne te ehu na wo ka obi asem hwe hunu se de wo ka na asem no anko ya ama no wo bedane ne tamfo ye bopa se ye nkunye nyina nti adwuma no ehu nanso ummia wani yere wo ho a Nyankopɔn boa wo ma utumi nya ginaya na me Krobea meti hai no aba manim se Krobea me fa wa free o take fam wo ka sa agro sa ne tie nti wo nso brambi na emom ya yere wo ho na hye osapo mu nsuo sa ne tie akra Helper plus akwa aba ana papa mejo super mpa cho na umpomu Nyankopɔn adom bibia eyebo se hwini be ka se me po kire na prunte se me pa cho otepa etie se hie etika what me dia bedu fufuo what you say pia okay ena wie ena ye yawada eduru yawada dia eyedapa sa dapa we nso ye ntoto na se se eduru dapam na wunya adupa de boa dapa na ma unipadua no ejina yie ena ye yawada die tuyenjidiem nana medase na ene yawada mesre se unya Helper plus pavi plus mosnom ya we de nkai time nkoye
bowura drugstore pharmacy baabi eton aduru bia uduru hɔ no ma srede ɔton aduru no sɛ ani die obuo ahobrase mu yi Hepa Plus Pavi ena Plasmos no yi biname nkonom na oje Hepa Plus Pavi ene Plasmos no a de eba be ya ma woni sɛ ma unipadua no enya hoden na bibia so atumi akoyie edi amount eno nti sɛ obia benya bianom na Ghana yapomudin begina yie sɛbe yare ehunahuna yɛn emfe nkɔhye baabi a yɛmpɛse ekonti ya medro na hoden akosoro nanso ne boɔ no ɛwɔfom eno nti obi kura 20 cedis a ene yawada yi obetumi nya Hepa Plus obi kura 20 cedis a ene yawada yi obenya ne Pavi the same 20 no obenya ne Plasmos aya na etufo sɛ bomodeje enoi miensa nyina Hepa Plus Pavi Plasmos bomodeje ne miensa ni nyina na bomoden nom oni abusua ne kra na enum a ha adwen ma okunu ana oyere enya binom ma obabi a osua adwuma obabi a OJHS obabi a SS mana kwanya na ono so no maduro ni bi na aboa emabusua na pomuden no atumi agina yi efise na ye koye ba nyina no yare na ato ahye so a de yare na ehwe nyina ne se ya pomuden ne be brase atumi adi esu nkunim lady ba ko na o hye na dance o se doc enye Hepa Plus Pavi ne Plasmos a me sha asie UC ya doc na wo kase ye ma no ye pese ye hunu aduro na nimu nyama a yetumi di atadwe atu atiri o se oye sa de no sebe afa no aba beti ase se sa enye obabia no infections o se no nso ka bi so oba de oye oba na so be call washrooms ni ade ne de infections no ne nka bi ni ade but o sha ase so use Hepa Plus Pavi Plasmos no oni ama san oni awadwuma mu nyina use the same washrooms but sebe say infection make kame nso bi free ho ba enka wom oso ohunu saa de ni bio na ade ba ko a wasan discover ni say wa ye twan ankasa wa ye kama wa ye se chungom yes wa ye twan yes o se ne ma ye ma no men ko fa chemical bi say me pese me ye oba nyame abo oba dada de aka ne say obema well being no agina yi obema men ko fa duro bi se me pese me ma sem ejina yi dabi oyo obema ne dada de aka ne se obenya hoden ahoden ebetuma masika aba obutum because no so ka general well being ne ho unya hoden okoya adwuma sika eba obutum na afi eno your first step edu anwumre na opese wo kram nso a ene de otiam fro onyankopon a oduja eba bejo so eye Hepa Plus Pavi ena Plasmos ena koya yawade e de ya weekend ni ahase eninti wa de ye kan nyina na so doubt eninti aduro we indeed say a build well being no crese build well being na say makoma ya na atwimi hwinhwim mensa eye mititriti say be me yafunu a aya na sanfro me eno obi testimony na o hye OBP na o say ne wife kura nim say sebe aya na o fa na chi ni nyina ne say okọ ne wife ko ye bibia na ne homete say de di nsu wa hye nsu mo pese ofi ofiri mu fi na ontumi emfiri mu fi na ne home etie nti onkone wife ho wa nkoso a ne wife nim se ofa na chi eti na ba na me ba wuwu mama nso a wu yes we die ena onya Hepa Plus Pavi Plasmos o se odi kodu ne kra to akire different level ne BP no eba fom ena se okone yire ho nso a odi nkunimdie ba fi obomoden ekoduru ne yire nkyɛn a otumi pagya ne kwa aduma hinwa nanim ebo hyewa for ya eko street na edi nkunimdie so ebre no Hepa Plus Pavi Plasmos misrawo se de ye kan wo doubt a obema simple experiment okoto Hepa Plus Pavi Plasmos yes anane to paye onom ya pekodunum eto akiri good banana 5 o de fa to akiri se wo mpe banana na utumi di kubensu se de ya na yi o de fa kubensu so eto akiri good ne yen hwese se wo wari o se won wari you edu bra o pese usufuro nyame a onye osu ana anytime bia o pese o nyankopon me ne o kasa ya che ma feel mateo ni ache o de sufuro nyankopon ma mente wo ne mawurade ubonsa prana ene niema ebe wo so no ubonsa nyankopon oben okura sense de wo dwen no Hepa Plus Pavi ena Plasmos bomodin fire waduro nanonom oyo oba nso a mesrew mani nsiesie lady ba kon se doc
Miss Cans ni no send brɛ me. Oh. Na doctors ne sɛ nyinsɛn ne kora beto mu a minsuo no pen description ninsuo no doctors ne sɛ ayɛ hye nti nyinsɛn ne ba ya na asɛe no several of them eba bia na asɛe ampa so and wanomunu wakɔ hospital sa wo ne beba ena obi kanfo hepaplasmus ema no around last year July or pregnant or twɛn sɛ ɔbɛwo. Wow. Eduro no Nyankopɔn ayɛ ne say that ensiesie yɛn ma wo ne padua na ankasa ehwehwɛ ne hu mu na onye adwuma no emfama wo. Ene nti ne yɛsrɛ Ghana ni bia wo ti o tek sɛ ɛyɛ duro nyame ade ahyira ɔman no enu nti ne boɔ no ɛnyɛ den ko ba bia to aduro bia akɔgye bi enom otu ase ya na twetwe aya na uti edwa o kenkenken obi to ade wa mia na nipa o na ni so brebribri na ɔde te ne nneɛma ho ana ɔde nam krom ɛton no wanyɛ ne saa onidi nti wa mia na ni ɛyɛ saa ade no wanum nuro kakra onya no ɔde bi kɔ hospital enso na ni so birie no ɛwɔ ne so hepaplasmus o de nom ma unipadua nya hoɔden ne yɛnhwɛ ade obi boso fro no onya aduane pa obedi but so di bia na ne boso fro no obi de hyehyɛ ne bo obi ho ase bibi ne nanam ne ho obi titi ne ho saa because rashes obi dware wie ya so pa afi bia na bibi na ɔde dware ne ho obi ho a ne haw nyina akɔ sɛ ne na ase na pagya enne okoha ochina okoha obi haw nyina nsa tenkan fra tenkan kro oni bi wayɛ sɛ taabo ɔde sɛ de system ya yi system ya yi a January salary ni ade what you say sɛ de na system ya yi na wonsa ne atenka wabeto ade bi kura ne me ya nhyɛ da anto na ukoduru fie no ye de nsa kan wa wonte a ene o de o Ghana pa Pepper Plus Pavi ena plasmus ye boaw ema se wo free wadwuma so koduru fie a watumi afiri Ghana kakra only moment a onipa bebia wote no utumi free ho within sa minute bi no oyo bow oyo bema se o well being ni gina yie nko ade a odi na ase me Nyankopɔn esa boa ma utumi da kama yes bia obema bia o wia utumi na no na bia bibi hyene ne ase da ma ho atɔ Pepper Plus Pavi ena plasmus ena ya wade me de me number chew okay frame bisa me nuo ne ho asem wo se doc menom ne sei last time mechanic bi frame wo se doc obi a hye mo se nkum bai na sesie mesra the color toso wow fitani o se ne skin no on se Pepper Plus Pavi plasmus obi o tie no bia skin any da ho kama because well being no ejina yi my personal line is 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 nana manonefo a monitor program yebetumi de biaba and dance e bananse obi ha no se ne diabetes obi na koma yare obi ulcer awo ho asem mapo ne maposo na eye me ya doc na se me painkillers na me tie no because of honam mere ne honam yawo na me tie me ya obi man so doc na yes stroke ya bapni me nsa ne me nan ye me titriti but Pepper Plus Pavi plasmus me sha se no nom ye no ejai me di bi ma madam fuwei adanse a odie so many of them and nti uwa amanone a num bi sanfa jo samba amanone number ni 0542 807 907 0542 807 907 emom o Ghana ha ebia wutie me free fe yi ase obi timi nkan free konongo bebi a wo Ghana ha de me numbers 2 we free bi wo se doc mete wo nka ana wo kapiase yes eno si ekura depa twiapia twiapia dua na se but ntumi nka na se de wo ka no ye be ka na se de yenso ye pe no okay Matthias krondia de se good eni Pepper Plus Pavi ni plasmus kopa ebopa that's obi ono so wet matim ma ase
ɛno nso ɛno nso boa paa ɛno nso wɔ hɔ. yɛhɔ so yɛ kura a ɛwɔ hɔ ɛne hepa plus baby plus mo ɛno nso bɔ ɛbɔ eti wowɔ Ghana ha deɛ a mesrɛ no nom bi na ma w'ani nye kakra mɛma werɛhoɔ ɛnhyɛ wo so pɛ bi nom last time woman bi yɛ bi ma ne kunu afei ne kunu ani agye saa ɔma ne hepa plus baby plus mos ɛna ɔde kwadu ɛka ho ne kunu BP sɛ etie ni but sɛ BP no ɛfɔm a na ɛba me saa duro yɛ ho doc adeɛ baako a yɛ a meka ne sɛ system no already pressure mɛɛma dada enti saa duro wei aside sɛ wɔka ɛyɛ mmaa ne mɛɛma duro no me deɛ yɛ a metaa tu me nyɔnko mɛɛma no fo dodo sɛ ɔmo ntaa nom yes because ɛboa wo stabilize wo BP de ma wo ɛboa silent killer ɛde wobɛkɔ sɛsi a nanso sɛ onya hepa plus pavi plus mos no na wononom sɛ ne nsuo no anaa ne topayɛ no a ɛma wo BP ne gyina yie because well-being no gyina yie na sɛ project ɛyɛ a woman bi Tuesday na America sɛ obi nya microwave ano sɛ me kan wɔkan kyerɛ obi so nya fridge ayi table top ne bi obi di akonya obenya sɛ de ma na ni abre no sure oyɛ oba na wo te me kan ma wo kunu bi fa wei ɛso wo kunu ne hwɛ sɛ omie osoro fence bi ɛma wo ana oba wo te me kan sɛ wo ware ana bi kura wo ware ba de obedie ne de obɛhye de Nyankopɔn de ama wo bomoden ene ya no to hepa plus pavi ena plasmos na ukunu be free krom aba no ana odofo bi be free krom aba no na ntumadan de mu ateda da wonim formula no nya afa na be kyerem masasen wo so kakra ma ukunu hunu asenua ne ho asem because de ekɔ nkwagye mu na man hepa plus pavi plasmos ma be ma ne no ni nyina bi miensa no ono mo ama no kwadu ni ana se kubensuo so na wo fridge ni mu a ma ne binom owia de lead ni to go gota na hwese die ne be free hɔ nso atumi aba ma ne nkɔfo enwo be pono yes Mount Olives ma ne nkɔforo kakra ne yɛn hwɛ sɛ die ne be free hɔ nso aba dia ka nyina yɛ nkunimdie yɛbɛtu Onyankopɔn enwom Israel nwom ankasa ɛne yɛbɛtu ɛde ahyɛ Onyankopɔn animnyam ma okuna ne nye ɔbaa bi a oti otek o de wanya hwe kura no so yɛ ɔbaa warefo a ma ukuna ni nye sure ukuna ni ji a last week me kan wa ha ete se de wakoto akokɔ sɛ o buro nya mekum no na wasesa oje na man sa akokɔ de soso bi ɛyɛ wa nkwan na wo siesie for the future ukunu wa hoɔden a sika bɛbɛ fie obe surprise obi na nya table top obi nso anya microwave na and almost said the testimonies neighbor obema bia trimu nya den ɛyɛ oba na ma bema timu ya den ma ukunu hepa plus pavi na plasmos na boa no fa ne kwadu toto akire ma no oba wonso fa atadwe ne ya wo ho aduru na emo na me sorry no oba wo SHS JHS ana osua adwuma mani ntumi no woman ba kwa na o share testimony na danfo ba e wo JHS too sabe osene ba no betwa mu wo ho no se obeyi no so obi o wa hunu bia anim ye de na ko hospital ya mani nro doctors na ya but enka wo no JHS2 ena na mbisa se na JHS2 akwantu ahia na watu wati ase plane crown through bi da dabi enya VIP yan of nanso enka no ne ade an infections enye ena o ka kire ne se hepa plus pavi plus must to pay no ne ba ne be da bia na o mani numbi but after 3 days eko 4 days no o ho na friend say eduro na o de ma me ba no die na wom o se ne yam gene pram na die na mago no se eduro no na me no mo na enye ne bone so no se nyambotre me ba no first day no me ade kyenye no sebe niam yi free ho wow e free ho no sebe nka no ema bi o bibia so free ne ho sebe ema bi o na besi saa 3 days ya oba ho ekoyi enka no mentibio wow enka won ho for some time hospitals nro ne bo eden ne mpane misraw ye ma no mo bre enuane o mo die ne mo ye exposed to no ye ni idea ma oba ne nya so mfa so me personal lines abetumi afre me 0542 77 8
85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Wa manonia mema obrenye kwa 0542 807 907 0542 807 907 Kaise Helper Plus good Pavi ena Plasmos baji bianom na ama abusuani nyina so ani age mo Medas doctor Mr. Medasi Arafo we a Dr. Ebenezer Ajamai founder Ebenezer Herbal Arafo the fearsome 3 ya ka ho asem no eye nuomiensa ene aka abom aye ne the fearsome 3 say nuomiensa eye Hepa Plus Pavi and Plasmos anuanom say nuei adanse e wo ho doso mi ankasa menum bi me de ne topa ye ne ya anum atu nam de egu manum me ye ne saa me koduru me ku bebesi a na o mabo ama me na manum me ku be nsu aguso adanse e wo ho mi amanim oba sebe ne yafunu twa no na ne ma atwa ne ho ahia ne kunu ne fie ya frɛ no na kwabrane pressure ato ne so no wote fomu twa adwo kire se nkwada yi na eso no edna kɔ health center bia ɛwɔ ho ebi wo mekem na mse awura we die kuse me waduro obenom ose tu bi gum ye ma no wo ho a wonom ye no akoto fom akoda amade ache anopa tututu wo begina amepona no na ano ode machede abre me enti se we ba ana bema eya ma won kwano ehu hiawo se nkwane hu hiawo de a dwene well being ne homa ni nyina yie aduru ebetumi aboa wa ma well being nso atumi agina yie no eye Hepa Plus Pavi Plasmos ye woni nsuo woni topa ye emu bia no oni ato na emoa ena wiai mi ankasa minua baako owo ehwa medoma dodo na anim se afre odila 1 na emomudi pa de Nobel Chumasi ehwa nie Chumasi a very good afternoon to you. Osana na Krobea, we have some about Homane so I may show. That is my brother. Yangupo Isha wate. Kofi Amankwa onsume hunu. Osana na Krobea good job boss. Mensme da se Kofi said na we wonso aberu mu ha. Na nsem bi wo ho a sabe ne ka den na nso enokre utumi kametiefo nso te ase. Yangupo nka mo. Good. Enna awodadie mu nchia enkoma. Happy birthday to you. Your friend Agnes Giabo. Bema camp. Uye sojani one crying. Forces pay unit. And that day when ya afeko Giabo edi aka onfie ho. Na wa wunia abrewaba koftumasi. Ya owo uteki fia ha. Se ne ye wa wodai osire nyankopon na ho bambo. Ni nyinkyere enne yakuduro honhom no se nkan. Happy birthday to you age. God bless you. Anuanom mi twa me ho aba. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomodin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549
297-463. Pepper Plus Mixer. Mapobudra mapa. FDIG Edwin Kratoya. Mira. Yes, my dear. And that dear. Kadia won't be a chum. Oh, na edibe pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ademinim. Dia me dia sie wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya man no mo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Efri na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What di bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA aje adwadie nkratoyi atum. Dr. Time Daso. Minya wudeni. We kikim. Abna na wo ya yaro fa here. Medima for Herbal Clinic. Asani nyina. Medima for Herbal Clinic. Dr. Tam Daso. Me ko ho a wonom hwehwe me mu eye me diagnosis no. Ade be ya ka diagnosis. Eno bi. Ena ɔhyɛ me bra yare no bɛkɔkora enumpo ena hwim yare no etu afi me widie mu a me bɛkɔ Central Market akɔtɔn me nneɛma yi o waasi bɛ ma stroke no nso ɛkɔ hwɛ ɛhɔ sei obi ntra wheelchair mu emia mfa no nkɔ hɔ emu san fa no yade mabio apart from stroke yare a otumi sa ne ntem kora no awo nso ɔte ne tɛ sɛ ɔba wo hia wo na Dr. Tam Daso ɛbɛhwɛ wo a charge no kora wo nyi sika no agye sɛ nyinsa na bawie ansa na agye ne sika ɛnam sɛ ɔgye ne hudie nti ɔsan yɛ penis enlargement wo yɛ bɛma na wo bɛma no so a wudru hɔ no ma wɔ ma wɔduro 5 days na ahyɛse pagya ne mu pagya ne mu a kɔsi sɛ wankasa sansa wɔpɛ no na afei wɔgya duro no fa malaria hepatitis B nyinaa wɔsa diabetes hypertension prostate ɛne yareɛ nkaeɛ no ɛyɛ no koko koraa Medima for Herbal Clinic. Dr. Time Daso. Ɔwɔ Abuakwa Agogo. Copas last stop. Wo yare afrɛ na kɔ 0244 774282 ana 0245 616336. Medima for Herbal Clinic. Udima for no hwa. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhira nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magimaduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo ha ne akire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye mre future life smart food beboa afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food di abanu ya Bolivia enterprise na akofa nuani ye ba o man yi mu enkran woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi ɛna ɔmo wɔ hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de ɔmo kofie wɔnya Faith Homeopathic Clinic ya anka bɛyɛ nsi yie pa ka me kyerɛ wo na ɛkwan a Faith Homeopathic Clinic ɛfa so sa ɔmo yare no ke asa magic saa Faith Homeopathic Clinic oma ben papa abefu fidi e free India na yare ni hye hene ebe kyerɛ asa kyerɛ ho duru a yemfa nsa wo yare fast kra oh wada
na adron kitinkiti bi a sɛ wotafere ho a sɛ yare ne stroke ɛnɛmu yare honam ani ɛnompɛmu yare wani diabetes blood pressure typhoid meka jadeɛn ɛmɛma yɛ mmerɛ wɔ mpɛmu nyinaa wɔsa ho yare wɔyɛ acupuncture ɛsɛ sciatica ho yare nyinaa wɔyɛ detox ɛtwi fifiri nipadua ne mu ama wo ho tɔ free kyɛ sɛ yɛmfa yadeɛ nkɔhɔ nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wɔn abɛn dodo branch bɛn na wokɔɔyɛ no ahenema kɔkɔbɛn a wɔbɛn Geomas Company eti mu nkwanta no so hɔ a wobɛhu Faith Homeopathic Clinic signboard sɛ si hɔ kakraka wɔn numbers ɛyɛ 0275 96 94 14 ɛna 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic wujidia jonkwa owura bra da bia sanopo awio anwumiro mehu wo me fia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efi kama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa so nie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ana tu yo emfi duduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwuam afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he mi koho sisie we di oponko penentem de je won mo number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Odoi no kwasem pa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene u bia book mu kra se wo kan ya wu ni ya Mr. Bra by Grace Eye Clinic mayen hwem fama abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe nani fama no eni kosua no ho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim e wo by Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a yen kasa 0244 97 68 05 by Grace e wo Kumase Bremai DVL ne nchempe ose kwadwo area wa e ma renfio nipadua ne kanea ene yani ama na mirika ye ya me sei na nsanse de kodwo ho na ma ye me de mirika kopese me na fofora bedware no me de semna wo do pie adware no nanso de tie anete na woso guardian ahwe wo tete guardian semna kokko no ana ane Unilever Ghana champion carbolic semna yi a dodo no afa ne guardian no ebo ho na mani ban fi nyare wa ho sese mpo de ya sesa ne din na ko live boy carbolic soap sa na ya semna dada no ade ane ne din ne pe na asesa ebo adwuma pepepe na menya bia towe wobenya live boy carbolic samna to e wo dwomo anastos ahoduo mu ene midimirika ekoto bi wo na shop ho basesia live boy carbolic soap ye guardian samna dada noa ye chinidi what is a champion carbolic samna no say your friend live boy carbolic ana samna kwakwa Ghana fo ni je ho no say your friend live boy carbolic enye din foforo nanso adaso bo honamani bayan kasa afi mu a ema honamani nyarewa enti bodawro na kwaje live boy carbolic samna ene ya FDA agie adwade nkrato ya tu. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of four, Yadamase. Yakoya, Yababio. Aha, ya 102.9. Aha, eye, OTEC. Asem Beba Dabi, you know, enna, wasungusua. Enna ye, utie ye, enna ye, oh, hey. Ena wiai mami ede eja ya num ya owo manso aboaboso ena aba yenim ha mompe eja ya num emra homa ne so mame na yemusa wono nso ano asem e wo saa asemi ho
sɛ asase a maami ɛka ho asɛm ɛyɛ ne deɛ a wɔ kwan bɛɛ so na yɛnhunu na ɛna wia yi nso hyɛ ne nso sɛ yɛwɔ Dawood Herbal Hospital ɛwɔ Kumasi Kurodua yɛ mu na ɛgye so krapa ɛna Dawood Herbal Hospital ɛdi ne dwuma sɛ wotie me na sɛ yadeɛ bi abɛda wo so a wako a ɛnkɔ a one Dr. Dawood ɛbɛhyia bompu ne mpu na papa no ɛde n'aduro aka wo sɛ woyɛ obi a ɛsikyire yadeɛ na ɛtete wɔ stroke yadeɛ ɛna aka wato fam emojaboroso haw hepatitis B ananamu yadeɛ bi no akɔ akɔteɛ sɛbe wanya ulcer ana wo prostate no yaka kyerɛ sɛ kyemato aba ho wo de Dawood Herbal Hospital na papa no ɔmfa na duro nka wo ɛmɛma yɛ mmerɛ wɔ mpam wei ana mo mɛma ne da fam bɛm mo ne Dr. Dawood hyia papa ne waduro ɔbɛma waduro ama na tumi apagya ɔba wo pa wo a wunyei sɛ wo ne Dr. Dawood hyia ɛbɛpa ho ama wo na wo nso atumi anya ba ne bi ato na so ɛgye so krapa ɛdane yɛn kane na maturu FM ni wom no saa dan no amu ana papa ndi ne dwuma firi ne number ɛyɛ 0244 886437 ɛna 0201 681 717 ofrɛ saa ahoma wo ya doctor no obɛgye so ɛyɛ ya num aha yo Tech FM so Asem Beba Dabi dwumadi a yɛdie so ne afrɛ wi ma ha Opanyi ya num me mo aha o okay oh to say okay awiei enkomo bi ewo yanim ha na mesrew se ye pewu nso nkyere mu enti ya na wamo ano so kakra aboa me de ama me ni nyina ne se maame bi a efre no yankama unim sa maame wa aboabo so okay ya da nyame ase maame kyerɛ se owo na saase na ne wofa ene de asase ni gya no watena asase so mfie aduanan ni akire ya wayɛ so adwuma na nansan ntam asɛmba wo ne ntam ma ayɛkɔ na na aboabo so anim ma yetu nipa ma wɔnom kɔhwɛe saa abrekura wuni asɔfo bi ɔyɛ Church of Christ sɔfo odinka de kɔto nanim sɛ nkɔhwɛ nka nanso wɔka so onim hye eduru die ɛden no ɔno na bɛbɛgyina mu sɛ wɔhwɛ asɛm no aka aha tie mame nka masɛm ni nwie wowie ano ayi wa onwa no mame nkyerɛkyerɛ mu nkyerɛ onwie mame nkyerɛkyerɛ mu nkyerɛ onwie mekyerɛ mu kyerɛ owie a na wayi wo ho ano oh dabi tie me yankasa tobo mekyerɛkyerɛ mu akyerɛ wawie wowie a na wayi wo ho ano saa ne yɛka asɛm enti ɛno na kwa akɔtɔ na owofie onka bi nhyem ɔkwafuo ni mu a galamsefo de afidie asim ya wo no mu die omo aka ho asɛm akyire wo waba de akoto mpanyini bi anim sɛ maame na me akotu asase wɔse da bi enya wo dea na ya asase a ne wɔfa de ma no afedi a wo de na akɔhyraage hɔ ɛma hyraagefo a ɛwɔ adubia enso aka kyerɛ sɛ wɔmfa 150 million ensende fon so mfa nto mobile money so emfa mo omo ɛna wɔse da bi ɔnte aseɛ kyerɛ sɛ asase no enya wo dea na agya ya anum asase enya wo dea ada na apɛsɛ ɔde maame kɔhyraage kɔgye ne sika asase na agya ya anum wo nkyerɛ mu ne sɛ yɛ dɛn na asase na yɛ wo dea meja mimi na nakro hene ya fana nya posa yam kasa na men kasa metie wo na metie wo kasa eto hia no handa dan ya fana nya posa enti ya ni akona enti mama na kwa ni kase wo hina oba ye no ana o cha ansasini ya ma ya ne menyi na me dia ane dia kuma amu dia no
ya church papa nko akoko wo san kuma ando me dia am ya me fa ni wo kisa pa ni to so ai sama so ya won pia ni na ya me sa asati asi won fa na dia ne mo nko so wo ya so kwa me na so wo anu so ya me dia no a wo no na na wo okoti ran kana ni wo kana wo ni kan wo di da ba so wo no ko so wo ti wo ni kan but it was time you can be mature you can't come in here and be ya ya mama so so ya wa what ya say we ku ana ta kan da ba do bi har ma ku ji ni kan ya ko abani go ja okay o mama ya ba shi abani go ba ya ku ku ko wo so ku ni ha wo ma yo bia ni ma da su fo ni ma na to mu na anu asemo yi au ma mi o so cha na wo ko tra hon ma wo tu ta ya pia wo cha ta ni bia wo mra Tobo eja ya num tobo yan kasam sa tie me eja ya num tie me asam de mebusa no na wa yi anu ama me sa asase ya wo kasa ya wo de yi anyanyam bia Yi dia mi busa no nyabotre mi busa wadea eja ya nume to boase dia mi pese mi busa o ne se anya yemfa ni ha ne nko aprenkas mafie nyabotre ma me na asam no dia mebusa o no wayi no ano enu na hia dia mpese mbusa ne se galamsefo no omo kwa akotu asase no na bibi wa asase de so ana Asasina na me na oso. Yana mo sa ba ni tie. Wa na ka me pata mo mo ha. Na ke nya kia na mo ko asase so. Asem Beba Dabi. Galamse. Ya me na na mo na wa na asase. Wa na ayiwa. Galamse fu okotu asase no na de na ne woso. De na ne woso. Me say, ana mi ya wa ko ko su ko ko ti so ni tie ni. Abra na woso da ya ni cha me no. Ya di asase ama tobo eja num ya di asase ama wo se wakodua so me ena benfie num nie maami akodua so koko wanka ne hwe ama koko no asisi so sa mfie num I can't feel me and Sana will feel you. From a man, I'm here in the question because of it. I don't go for Kaka for me. I can make him call. Osim fie say ni enfie say ni na untumi nkwa wo wasase de so mfie say ni about here back Engineer Baba me tin ko enfie du de beba because of it. Enti sabi o ejanum we wo bia ni ho a wa wasase a wo se wadua me wo so na nka obetumi ama na kohwe wo me ama wo e na be mfie dunie wonsi asase no so a me ya wadua wo ja ni wiram ya wo ma wo bia nko ho ye ama na kia kwa mfie dini me to me to man abunfie dini man ni ho ano asa ya makine no one to ya na sa ya makine ana tobo de yebeba ho badi yinsam na mebusa wo na no wo se emanu wudua na wotoye ase ne nso anyinyini adane metene ana wo se benfie num nsunie maami ankoma ya kwa akodua koko e wo so meboa na sase anya odia yedua so koko eja ya num aja me say wonano wo papa wo hawo ni so man no wo mu no hoda me say asa eye ba ne de beba wo eja num e ye beba me say asase anya odia no yedua so koko na o baba ko ni ko ka tia ko ba to ka no so ma me no mi so ba pa sa ko o mi so ba da na cha no ha na ya sa me cha sa so na no dia ampa wo hia no kwa wo dia dia na wo de ma wo cha si wo hia no cha si se tia na okay
ma yɛhwɛ saa hene na wɔde ma wo no wo ɔyɛ wo deɛ ɔde ma wo kwan bɛn so kyerɛkyerɛ mu kakra mese yɛne nana wɔno mene ne yɛ ni wama yɛne nana na dɔ asase no wɔ hendada no na owu yɛne yɛkyɛ ne nyinaa ma abusua no ma no mmiɛnsa ma no wɔne ne madeɛ me no ma ne sɛ wɔwu dadaada ɛbo 15 years enti me na me yɛ so me so me manyini because gya mentimi because ana wɔbɔsɛfo nso ka sɛ ɔmo nkɔ ma me no nkɔtɔ pa no bɛtwa me sɛ danseɛ wɔ wo baba wo wɔbɛba ba deɛ ɔbɛba wontumi nkyɛ no ayi kwampɔn wonim kwampɔn agyanum wonim maame ankɔmaa ne wɔfa bi ɛfrɛ no kwampɔn okay tobo wawu ya no wama wo nua baa yanka ma wama no asase bia anya me asase ya kiri awon me bo se na wura ne yankuma ne dia ni adentina wura no dia ne dia ni adentia ka ya ka na titwa no wo cha nya bari ka ba kwa nda wura no ubi kwa ya nya no a wo na ya dia obi ba cha nya no dia ya wa bu kwa ya nya no passport ba na ya no dia na eja wo kan wo saa kwaye ne kora nya wo na akosi saa kwaye no de wo pa kire ni say you obi na de che wo tobo enya wo na akosi kwaye no o tie mi eja nume wo ye ni say ye nkomo na enya de wo etiefu otie wo enipa pimpim tobo wo be kokko de be mu akọ Eja nume enipa pimpim na eti oka na obefo de empesa me kire wo ne se asase a ye ka ho asemi wo nya wo dia ye de maawo ena maami nso nya ne dia ono nso ye de maa no enti wo nya wo na akosi sa sasa ahia ye to ye no tobo ehia ye to ye no baabi e de maa no wa wo se kodu apie so nti na apesa ode ani ha ane egu maami so se ne wo kasa brane enchew wo ba ye bechew adenti na apesa wo je maami ne nsam sika free ne nsam adenti nya wo na akasa maami brane enche no nya wo na wo kan sesi ye Ejanum ada wo kasa ya wure fi kasa wo kanana wa me ne wo kasa yi wo se maami mra ne enche no wana me se wontumi nche ne kire se asase na wa wo ka ho abakwasam no wa wuni ma asase na se kire se wo ye de cheo ene ono nso ye de che no ene atohye enti wo ye de na hu se ba bi ye de che no eho na akwa akoto eho na nipa be ne di nkan si sa sabe ewura no odi nkan ko si ne kwaye wo be da no adi nkiye ku empanimfo tobo ejanum panyini bia nim abakwasem ensene wa wo wasase o asase no wo se ye wo dia enti panyini bia nim ho abakwasem ensene wa wo na ya wo dia no ka asase ne ho abakwasem kire me na mentie I'm telling you, the children are young person. Well, we are. Well, here you see at the end. I was a man. I'm marrying somebody. What's a man? You mammy and the enemy. And you might go 199 and 10 years. Tobo enti baby aye chama mo no tobo baby aye chama mo no na saa kwampon na wo se ya wo nso wo fa no eye maami we nso wo fa ono nso ne chefa no ene ho meboa na wo tini no ya de ma wo tini no wo ne ya de ma wa na kiri dem ne kwa na bosi ana kuma no dia na sa kwa mi ampon so wono na de asase ne nso cha ankoma awade ma kuma wa na ti ayo no wa ana to na no wa o kwa ya do wa da why na do ra no why na do ye wa na na ya po san ko wa no ana o do ne de ran ko na to no do e kini wa me ne bosi Ejayaw.
Me here wo Tech FM hadabe na betumi aba. Yeah, ọbata ma ata me na na go. Ahọ de me ma, mo de me na. Aha de wo ma ba te de ye mra ho. Yo, ya te de ma me nso obeba abo abo so wuntumi nche no, ate. Wo di police station huna no, omra me nche no, no, wuntumi nche no. Ose wa ya dai. Asem ko hia. Me nta obi achi o. Asem a wo mi busa no. Wo ntumi nyi asem na no. Die mi busa no wo ntumi nyi no. Ejanum sabe tobo. Enkomo ne edie. Tobo. Enkomo ne edie. Eja me nta obi achi. Tie me. Wo asem a ye kan. Wo hunu ba bi a wo de asem na fa. Wa nkasa sabe wo hu kura. Eboto na ade kura hyem. Wakate me. Akokura yes tobo. Beska se nuanom ntem. Wo de ne eja ya num. Wo de no. But onya me hwe no. Wonu gina so se ye ni nuane o. But onya me hwe no. Osemo ye de na ma na se jama. Ni wa ma. But oda bi nya me hwe no. Na ya mponsa ye wo de. Wo ye krom ho ahene na nya me hwe no. Ose wonne kwache ho ma ma no ema o wofa kwampon no benya saa ba bi ono ne maame de e na o ka ho asem sesei oboa me na odo ho ne fere ne kwabra adwuma afei me ma osima baako saa saasi kire me na sie na mente ase me wofa de ma me no wose ne na kwabra adwuma e na de saa saasi ne ma no nti ono so de ma me nso menya so adwuma nti me do ba mienu asamiensa no na me wofa ni wuye e na me de otoso ni wofa na otoso no so wuye nti mfie nso ni na ma me nso wuye nti mon na adwuma na wo kana sem sise ya no wono wa ama ajanum yi ene wono nso ma me bibia woni de ene ni abusua nti ya ni chese o se ni busua ni ne wo mi pa cho na mabusua no ajanum kan ya no so oteye osemu ye niwa ama menya mabusua no ahia na ne ye ne wo mobo nti wonu kura no ofa ayinu kwa apia no na me wo fade ma asase ne ma me nyina na bo hye ye sa adwuma no yeze wadwane afi abo so agya ya num sa bra me enchew bra wo ba ye be chew minwane anda kura ka me kona mo fra me nti na mama anko no nti nyambo o kina yewi ameko obeko mpa chan mote etifo Zembi ha na wo ye fra wo se wo ma na wo de wo fra ye se ye mra wo de ne ye mra na wo de ye de wo ma ajanum yen ha ye ni nkansem o yen ha ye ni nkansem yen ha ye ni emfa nkansem o ha wani dodo wa asase ya ase de wa wo kire kura no sebe uhunu asase ne ho abakwasem nkire asase na abakwasem ne kura no uhunu nkire okay shiraji ni no jataba wafre no ewo manso adubia ho na wafre na ana ono ne fre wa ma yenhunu emu nchichemu no ede enkomo na woni ne diye nana ma yenche tifo ne mo makwa abamra Asem Beba Dabi so dwumadi no nse yentwafa enyafa de ya ne ye ne se asem ne ba yemfiti preko pe ne de abeduru ha bi frɛ papa numi ama ɔno no gye mu sɛ nokre maami onimu no nsa asesem bi saa abat sɛ obɛkyerɛkyerɛ mu wɔ ha no ba na ɔno no nkyerɛ mu a wɔkyerɛ ne sɛ ɛnya asase no na ho aba asɛm nsu ɛda ase na ɛyɛ wura no ɛno no yɛ ɔhene de ana ɔhene no yɛ ni nua enti maami nka ho bi ɛna ɔno akɔtɔn de ama chanafo saa na odi nkan ka kyerɛ o ɛno nkɔmɔ na odi kan ne mi di yɛ ahyase no wo frɛ no kyerɛagefo a mo ma nso adu bia mu ntie bi o aha enti ɔne maame ne bɔ hyɛ ne asase ayi wura ne da aseɛ saa ana maame yɛ didi aba bɛwura ne dim na ɔde akɔ akɔduru saa mpanifo no anim nti meme mfrɛ wɔ mo
and I say what in a number me number ma wo no ma frɛ me and I'm so ye wo number nti ye ono na be kyerɛ sɛ mfrɛ mo de ebusa na wa yi ano ama ye no ye da na se na pese ni hia ama wo hye na wo twi edi animu next week mu ana nka ibe hia so obeba na ya tena se na ye hu sɛ ne be ya edi asomdwe beba ni so okay nti be sema be dunum ana number bi frɛ me o frɛ no no be ka sɛ ye frɛ no brobe ye frɛ no sɛ brobe Philip brobe yaw Philip brobe yaw sa na obo ni di kyerɛ no ye shrad ono na woman so adu bia ana am so okay ono na frɛ me ye me na me frɛ no okay me mo kan man frɛ no okay nti o ka sɛ o de Philip no na asɛm bi sei aba beto o manim a o mo ye mo hwehwɛ mo nti me ntwe me ho mfiri ho na obu tek pa na me sɛ me ntwe me ho mfiri ho wo de ho because in your court asɛm ne ye ka na o sɛ o mo ye omo ye body bi a ono mo so hwɛ mmara so a te sɛ court pepepe na me sɛ nye court asɛm na me mfrɛ o de asɛm na wo ka ho asɛm nti on kyerɛ me mu yie ana o bɛ kyerɛ me sɛ de omo kɔ ekurum ho sɛ nka omo kɔ akɔyɛ nhwehwɛmu afa asɛm na papa ya onum de abedan no afa maame ho anti ho yi na omo kɔ ye na maame ni no na mbuza sɛ ɔkɔ no de police for kɔ ye na so on ye nhwehwɛmu na ɔkɔyɛ ye na adanse for ho a wakɔyɛ ne nhwehwɛmu na ɔkɔyɛ nhwehwɛmu na adanse for wɔ hɔ a maame so ni wa nya nhwehwɛmu na wɔkɔyɛ to aso ho de to aso sɛ wakɔyɛ nhwehwɛmu a maame na mɔkɔpɛ na kyene na wa request sika bi sɛ ɔmfa sika bi mmra saa na ɔsɛ we should stay away from ɔmɔnsɛm ɔnam sɛ mate oyi sika na no wanya no but ɔno no kyerɛ me sɛ te saa de a yɛn yi yɛ ho mfirim na me sɛ yɛ maa ne hɔ ana court ɛyɛ ɔmo adwuma ɛnyɛ court asɛm ɛna yɛka papa na maame na asɛm na ɔde baayɛ no yɛn yɛ adwuma die no mu no ɛsɛ sɛ yɛfrɛ fa na ɔno nso tie ne deɛ ne yɛhu kwan yɛbɛfa so ɛde bɛyɛ na ɔsɛ wate sɛ papa na ka nsɛm bi akyɛn sɛ yɛsɛ manhyia otumfo hɔ ba yɛn twi yɛn ho mfiri saa asɛm nam sɛ saa na ɔka obi a alright ɛne baabi a ɔpa a ɔkɔ a ɔde na asɛm bɛkɔ nti sɛ wɔde aba court atobo enti Philip brobe yaw kroi ɔfrɛ to warn you yes sɛ wo frɛ no koraa na mmom agya yɛ anum na afrɛ ɔno Philip korɔ no ama no ɛna ɔfrɛ sɛ you should stay away from saa case we na sɛ me no better from sɛ ɔmo mmara no so ɔmo tumi yɛ because of we am say oh okay in sense ase nyina yɛ ɔhene dia sɛ yɛ bɛ saman sɛ yɛn saman ɛno nyɛ na asɛm ana ɔno nso mmara no ɔmo enforce nti baabi a ɔde to a bɛyɛ no ɔnyɛ ne hwehwɛ mu ana yɛ mɛgye n'adwuma yɛ yɛ adwuma sɛnsɛntwerɛfo ana baabi a sɛ yɛ kuduru no sɛ yɛde brɛ wɔ mo a yɛ ho kwan sɛ yɛde brɛ wɔ mo nti sɛ ɔno no yɛ n'adwuma ɔnyɛ n'adwuma na me nso nyɛ m'adwuma nti baabi a yɛde bɛkɔ ne deɛ ɔno ntumi mɛkyerɛ me baabi a memfa nkɔ nti either sɛ mede bɛkɔ ahemfie anaasɛ memfa nkɔ manhyia no ɛno nyɛ na asɛm na ɔsɛ manhyia frɛ no ɛne fine ba yɛyɛ new right sɛ yɛbɛfrɛ no na me sɛ okay meanwhile now ne yɛ anum akasa dada ama na agye atum sɛ na awɔtwe yɛ bisi bi nkɔ bɛba okay nti papa ne deɛ yɛn forget no na ɔmo yɛ ɔmo adwuma na me sɛ okay ɔmo yɛ ɔmo adwuma yɛn nso yɛn yɛ adwuma sɛ yɛde bɛkɔ manhyia sɛ yɛmfa nkɔ manhyia ɛnyɛ na asɛm nti wɔbɛte yɛn ka afiri manhyia ɛna ogyina so saa na ɔsɛ ebi a na yɛyɛ nim ɛno nti na ɔno no yɛ den ɛkyerɛkyerɛ mu sɛ yɛakyerɛ yɛn na wɔda yɛ ase na me nso meda na ase na meka sɛ ɔno nso bɛte yɛn ka ɛne sɛ yɛfrɛ yɛ a papa yi ɛtotototo ɛde ne nam baabi a wɔnhu baabi a ɔde ka ba asase na nkasa deɛ ɔno no cases sɛ ɛyɛ wura yɛ nanadeɛ ɛna me sɛ ɛwura yɛ nanadeɛ a ɔno na ɔno no edi so paa no ɔkɔsii dɛ wɔ mu na ɔntwe ne ho ma ahemfo no mmom ɛmfrɛ maame yi anaasɛ wakɔhu sɛ obi awia no n'asase ɛtu so galamsey a maame a ɔkɔ akɔkye ne sɛ ada na ɔn atake Chinafoɔ no na Chinafoɔ no nkyerɛ nipa a wɔde bae ana ɔmo nkɔkye wɔ mo na ɔmo fa ma na maame wei na n'ani abere no so na ɔsɛ ɔne ɔba a ɔne yɛbɛdi nkɔmmɔ ɛne sɛ wɔde abɛtena ha no mu ɔkeka deɛ ɔpɛ okay meda ase enti agya yɛ anum record ne ɛwɔ ha but memmɔ databa yɛ 4 minutes 11 seconds ɛwɔ ha yeah initially said ɔno na ne nuane kuro ni mu hene na wo nuane wɔ hene na asɛm aba ɔhene nka ya wo hene nua
ona abeji atum di akoshraj ana ohina delegate you say ye oye kuafo nso hene ayo eye mate enti yawe name akatemi amate ate akatemi amate sa wanso na ade ye number ma akhraj ni ne so mfre yen yate brobe Philip brobe a ofre yen free adubia yada asenso se won so frɛ yen na won so kyerɛkyerɛ nsɛm se wo de kyerɛ yen but for you to say we should stay away from the case you don't have that right uni say to me no well what right to me be na wo se wo be ka kyerɛ maami we se wo ka kyerɛ say on Sunday 150 million emfanto wo fon so de to me na wo se wo be ka sa to me be na wo sa obeka sa ada na wo kyerɛkyerɛ mu no sika ne de ni duru ye obusa ho asɛm ne de wanyi hona no what right do you have to request 150 million from this woman to be sent ewo wo phone so to me be na wo kyerɛkyerɛ sa to me ni mu kyerɛ yen na no so yente ase to de bia mo me yenhwɛ yi sa wo to me a emfa wo to me nsisi obi memfa utumi emfansisi obi adafo mewo adankura numbia meton eye 5 bedrooms self-contained house na ewo Kumasi Krodua yamu ewo odium mesesa wo to ejapade a ya check the location Kumasi nkran kwantempo yi so baabi a St. Louis Senior High School no ewo no nachi ena saa efie yi a meka ho asemi ewo eye 5 bedroom house ho kakraka ya to fence wa afa ho ye wo stores mienu ewo animu ene esa wo dan ba ko a yesie flow so eno de ehye inside efie ni mu nyina no ye the pavement blocks enso aye ho ya tunsuo wo ho polytank so bibia wo fie ye complete house ye wo kromu pe odium ya asem na meken na ebo no ye very negotiable ene da form nso wo to ejapade a check the location jesa number we na fresh say ya na oni ye ni ho nkomo eye 0241 19 8922 0241 19 89 22 and 0548 18 1000 so wo fresh our number we ya beje so na ye ne wakasa and now we are fit homeopathic clinic ewa hinma kokoben ye benjo max company no 18 mu junction ne so wonsa beka yen se wo ba ha ye wa nimdifuo yakofa mfidie kukudam free India edi aba Ghana ha ye de sa amanfo yade ena wi atia wutie mi se wo ye obi a yade bia hintaw na wa pa akiri apa wunya fa wo haw no bra beto ye so e wo fit homeopathic clinic niamo wa yenam physiotherapy acupuncture ede massage kwa so yawo a wotie woni paduanum no beyira ye detoxification diabetes emrewe wompemani ho haw enemu yade bi also bi wuntimu atwetwe awo a wo pe ya ni nyina emma no wo de bra fit homeopathic clinic niamo wa your number is 0244 58 3859 and 0275 969414 and ya Bolivia Enterprise in Kumasi na Sofoline alignment ene yewo ye ne multi home no ene die nimhwe se wo ye obi a yade di uso atrantwi a onua bra bekere o yade mu kire ye wo nuane a eye nuro ye frɛ no Future Life Smart Foods bejibi kodi na nyi wa hoto enuane ye wo vitamins ni minerals 23 ne wom amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina hyemu ma tontom
enti ye mau bi mau kodia ya dia huri wo so na ema wo boka bi ensesa wo bodo ebe free wo so afri amoanyi ahoto wate ya number ye 0246 01 0150 ena 0242 87 8090 ena we 3P garlic mixture eye piwak natural health for ena de aduro we yaba na we obi abeda sore no aye mre pa we ye ohun hwe nyeye o pressure wo soro o cholesterol wo soro immune system na ye weak wa ye mre pa wo mpam sabe emoja ni ntumi flow ye entito de bia na obodi no ba bi bo wo sa ona se atata ya honhonom ne de kekeka ho pe 3P garlic mixture eye aduro mu aduro nanonom na wo nonom a ebeboa wo se wo ba misty herba wo ba colinac wo ba dani herba ba bi eto no bia na wo kasa wo pe 3P garlic mixture aduro ni bia wo benya bi ya number eye 0248 92 8824 and 0201 000021 we Volta Drill Limited ye tunsio se wutie me na wie yi a onua ye betunsu papa e de amawo ama wonso anyi ahoto Volta Drill Limited na wie hwan na etie me na wama nkwanchefo bia betunsu ama na problems nko anu onya wo munyi me ne wo kasa freyen na yemra mesiesie no kama ye blowing o pump ase ye besiesie ye installation nso pump servicing problem bi a wanya wo boho ne hono ye ne be ye sa adwuma no kama e de ama wo oba ahojo da abanya ye main office ne wo ye na abefa ye ne a ye tunsuo ye dwa asase ne mu dwa buom kwa asase na ya ase atwi nsu papa de ma wo ye ne a sa wo ye nsu adwuma o pensu a no ede na amanfo beto amoanya kosomes dodo a ma ye metu bi ma wo wate ase ye nkwa ase no ye ntwizu papa mfa ma wo ye number ye 0244 299520 and 0266 432210 offers ahoma we ya only Volta Drill Limited for bebon kobo na de wonti ase bia nso no awiei wono mo akyerem enso de amawo na nadai Ejapita Herbal Center Ejapita Herbal ono nso tonsa e de afrew arofo papa yi eba awo ho nsemo a wakwadare se wo yo ba bema utie me da bia ye yi haw ne de hye ma no dodo kwabra na me ka se bi nso a wonso no ayemre pa o ayemre bra ayemre eni o man kase udi otumi ni oba yi hia kama utumi nane gu ho kama enso me ka se bi emo ewo mu esese tumi nye mba no mu nyina awuwu biti atetete bi nso wo mu ni ahode bi nso wo kakra bi enti wo be ka se mfiri bra Ejapita ho na Ejapita hwew beba wo benyem oba no ebi abema ne nso tumi de maw kama na nso wona chemato bi aba wo so de bra wo de ahahan bi beto wafu ne so onua oba se wo be wa ma ye a obeka kire wo obeye waduro wo so de beja wo yefunu no fama no no nye ho adwuma mfama wo Ejapita Herbal awode ye mfamfa ni mfikyire na de aka ebi awa wo nipadua ni mu no enuoma bi nkoyie wuntini mu twetwen asikyire yade bi haw stroke yade aka wato fom emoja boroso yade bi na haw wakote namu yade bi na apɛ ho anu a wunhunu ni nyina no fabra Ejapita Herbal na onka ho asem enye no yiye emfama wo na wiei ode Ejapita Herbal soap eye herbal soap ode bia ba abija ewu teke femfia ha oba ha ubenya bi na so wodi dware abua wanka sa onipadua no very herbal ema onipadua no nsansa ni nyina atumi kɔ wate papa na ankasa so ye ninji ani fe yiase owo Pentecost Junction lekuro du kwan so asem na meken ne number eye 0543 369993 0543 369993 ofresa no ma wiya Ejapita beje so one obekasa na de wonti ase no wakyere mu nso de amawo na wiya Lactus Enterprise
ewo Kumase Edum aseda house kwan so na abehu yan Latus Enterprise oni ento kese na woda ne awusie no wusi ni o maye mu nanso obetrem te se de o wa ama no ne. Yes, I'm telling you. Ope PVC pipes bend ne fittings a eye kama eye de yakofa aba. Ope Turkish doors, paint, chandelier light, wall light, electrical cables, kitchen sink and taps, tiles, WCs, normal bad booth, oba washroom and bathroom, ope telephone shower set, complete shower, bathtubs, jacuzzi, basins, shower glass, corner bath with panel, toilet roll holder, any water closet, ope mirror, and now water heater, ope pumping machine, eye kama. Ni nyina no eye de Latus Enterprise for yakofa de abate wo twen de mana ma oto na bredum aseda house kwan so oni emehia na papa no yemfa mawo ye number ye 0242 61 65 85 0242 61 65 85 eye number Ewurade fie Herbal Center traditional doctor mankwa enawie papa mechi achi abo abaso no wadwuma papa yi na eto nsa frew sese wanya hawo wutrimu a owaduru nwanwa bi a eye tremu adwuma owaduru a eye tremu adwuma enti wutie mi se wanya hawo wutimu ani wotrem aso wotrem ehwene ano esen nom ne de keka ka ho ni nyina wotrem enti wanya bie mu hawo a wode ba papa no be ma o se aduru ni bi na wajo wuyo obi a wakoti na mu yade bi a bra na papa ne ma waduru na won claim free ho mu emu jabroso efom yade ta fodo ana osa mo pa wo a emma mu nsabuo mu nye obeda atumi awubi kwabana ne waye mrempem koko bi tete wo Ewurade fie Herbal Center ewo Kumase kronom ha ya kronom bosie Red Park unya ba kwa ubehu Dr. Mankwa ne number eye 0241 09 3915 and 0549 206633 ofresa huma we ya beje so ne no wakasa dia wonti ase no ya kiremu nso ede amawo na wiei abapa mo your biggest online shop uni ni dwa ko Google Play Store anabra App Store na be download yen app no se wo download ya no kre me se wo se wuram na wuram a onuaba ma wutie mie yenso yebe mawo ne pa ade bia ye ton ewo wie yase de nipa tumi tome ye bia ye ton bi ope TV brand bay SARS bay watch atade a ye hye nioma ye di nua ye air condition washing machine abapa portable washing machine kra no 399 Ghana cedi yeah nioma ye use wo kitchen ni nyina ye ton bi download yen app no wuram odade ye wo petu aka ne mfamra o phone ntumi download the app no dia ye no mani eje frɛ yen kan ye wo pe ye mo ne bo nkyerɛ tu aka ne mfo wa de mra eye 059 338 6133 and 059 339 1848 we are good health and love on Val's Day apomuden pa ene odo ewo Valentine da no o Tech FM ene by Grace Medical Center ena aka bom se nyankopon ya adoma Val's Day odo da yi a ebe be check your sugar level blood pressure weight sugar level yen kire wo nyade ho ene nuro ne yemfama free tieniye free ya de chawkwa other labs bi ya wokọ baabi a ye beye na boden so na de amawo o de for instance hepatitis B and C okoya on normal cost obetua be 80 cedis ye ma 50 cedi pe high vaginal swab e mana sebe candidates so de pu anom ne ade amono 150 okwa o ye bejo ba ye yamawo 80 cedi free enamu yade bi te syphilis gonorrhea HIV ne test yanye wa enye 60 ye be yama 40 ye yo kidney function test liver function test prostate test yanye wa nka be 150 ye yama 100 ote wo twen de afi ye pese wo de apomuden pa enti ododa no 14th February anopa no nso kosi anwumre no 9
wobɛba oteke femfia ha na aboa ama wankasa nso nipadua no agina brane saa da no fiada 14 February no na perfect series basic school assessment competition oma de perfect series books naba no on mo taachire otesem consultancy services Olus Kitchen Ijima Travel and Consult Best Brain Publication Lipiquid and Lipitone Petrus Cake Paradise The Marvels Events and Pella Mineral Water on mu nyina taachire bi ena dwumadie no eba onso akwam ma bro oware a chave akra adwuma na adi o adwuma na adi brem fasimanai yo akra me dase ma metia wa sim kekeke na aduasa ba bi asesi a papa yi kan ye bra wo hene ne ko cheye no e ko hwan diem pato hene ko che bibia ma me adan wo kasa ye mu aka bibi wa ha wosi akwa ahemfie no omko to hye ne godi ho adim enye wo hene ko che bibia ma me asem wura mu hode o man ko ho an ko to hye ale eso na wura no ho ene so no ba bi a moko cheye no mi pato koko no eto koko pa akese no wosoro ena wura ne ewom eto ame de ne so ena ono so ndi koko no wosoro na wura ne to ane de ne so nti opese wono ne de nu wotwa ma no se ne wagye me de na me de ne teka soro si enti woni ne di hye wa awura no mu ana mi pato an na nya so ho na moko to hye no dabi ho de ye koe no wo moto foforo na amaye no mde kosi ye no ani mu ama sa amfa konti ye ko straight ho na ekwanda da ne dante ye fa kwa na akosi mene na ne no mo hye no mko to ye na nsi because ya to hye ya tif to fritire kwa country ana o mo to kopim ba bi na anya yi mi fa twan okay akra ade ba akuni ebre bia awura ya netai eye hye we do begu a ite se sumina we do begu a na we begu a Krobea Asante kotoko se wa hena opema nson de de ensuo ene ne to hye enti ekoba ne sa na ensuo na be ye hye na ade ba akoamenim ne ekoba sa awura na nya ba akofo de a eyemum yenum ko obi ado a ene na ene ma adane na nka awura no nke ye no enti obi ado begu awura nim na mfimfini ni wo ho enka ne tete ho kra no na awura bi aye wo hene de a yentra na ye wo hene de a ne se omo mpese we bedu akogu nsum no we bedu akogu mu na afei ensuo na hwe enti Krobea Asante kotoko nim die mu no o se ye wo hene de a enti ne kwan se obi ado enti na akọ ba bia awura da no enka ne no ne ho aye sum ne nua na nyinyini enye se odua ho bibi enye yi o ebe ye yie na enso so san se odo a ensuo ne be hwe na de aniama ya yi aba no enti no yesma mo no ngogum enti no awura anya ba akofo de a enti awura no ebia ehye no ebedam ko obi adokogum enti saa ena beba afa opani no wontiatia wa se opemanso atwe a onkochi wo mu a wo mutu asase no na wo mu mom meyire maame nyi wo musika enye ono no wo so obechi maame meko aye wo bi digala wo masase so o se nipa aso masi na ade ama no menini ni asem wo awutu no na machi wo na ye kromfo enti mechi wo wi a na wo no akoma ame ne ho akoka se eno se ho nya wo dia ana ode obechi me odi ama me wa mama kotokro no de ene on so for misika mami ndi papa no oni wei maami ote yi eni manso bi atwe onkochi wo mo twen o mo tu gala no se wo ma be wia na ade atu na wo onye de opeso ogifiri wo mo ho no onye na o mo so magi o musika mfiri maami ho akra de be kan no that's it midimafo eba clinic for oba Kumasi hebu akwa agogo a eho no o di o dwuma onua se wo ye obi a yade bia be kɔ so abu na wanante a ahotoma medimafo heba clinic for ene beboa wo ama wo nso wenya wa hoto ena wie se wo de ye hepatitis A B and C stroke nyodwe ana wenya kidney mu hawo emre yo wo mpam wenya stomach ulcer hernia fibroid na wo nsabuo mu na enye sebe ohawa nipadua ne namu bia no Dr. Time da so sebra no mfa time on to so ma wo Ebu Akwa Agogo is the location. Freyen was 0244 77 4282 and 0245 61 6336. And I may come for Sister Spices at the mount. Sister Spices. Now I show into the papa no.
bra galamsey for asemu afi na abisimtiri bra galamsey for ne sha ase say omutu no wo papa iwa hu wo wa anko galamsey for ne wo sasa na e wo de a na maami akọ ne o ma akọ kasa hu say aye me de a akọje hu ska wi afi na wo aba se me ba ba ji say ska de free bad eja ya num to de bia no kura bi ho no am me nka wo shiraje for disasem we mo am wo manso adu bia no mo mbusa mo sa question we mo mbusa mo sa question we oh come on sister spices no 100% natural me pa cho se wunya bi na se o de ye waduane a enam se 100% natural nti e ma aduane ni koyie keke tie ye wo good flavor ye wo fish flavor ye wo chicken flavor stew flavor and a beef flavor onua o kona wo kope spices atwa e ya to sister spices eno na ye 100% natural oba adum pampa so pizza through my hill so amene bantima dwom a obenya bi atu akoton okosi ambi ni occasion so won kran abenya bi ye number ye 0243 53 5025 and 0279140940 eja for 2 na aka no na me da se mamenchia eda kodwa sare awo amakum eno mi ba cho ubo ntombe ya aduane ni na aja ya num so unim abusua kwa ofi omo ya asonafo nti onyo obusua ni onyo hwe pacho an na ye hwa ade o me de mpese mbisa ni se asase no obi afa ma yo me enche dabi wa odia pacho an wa